Samuel ngoma atoso mienu ti baako. Na ebase so wo achi a David asan afri Amalek fo kum aba no. David di Siglag nenu. Na da atoso miensa no hwe obanima bi firi nsra no mu wo Saul nchen bai. Na natade asunsuane. Na dote agu na tifi. Na woduru David nchen no. Ohwe fam koto no. Na David se no se, "Ehe na wo firi reba yi." Na oka kire no se, "Israel srem na me firi dwane ye yi." Na David se no se, "Asem no ko sen, ka kire me ye." Na o se, "Oman no adwane afiri okon no ano, na oman no mu pi atotɔ na wawuwu, na Saul ne ne ba Jonathan so awuwu." Na David ka kire abranti a oka kire no no se, "Wo ye den na wo hunu se Saul ne ne ba Jonathan awuwu." Na abranti a oka kire no no ka se, "Mikofiri Gilboa biposo na hwe na Saul twe ne pia na hwe ntiase nam ne aponkosotefo ature pam no, na wo hwe na kire no ohunu me na ofrɛ me na meje ne so se minie na wo ka kire me se hwan ne wo na mebua ne se meye Amalek ni na wo ka kire me se begina me so kume na nketenkete akuta me enso me kra nyina da so wo mimu ɛna megina ne so kum no na minim se na hwe ase akiri no ɔrenya nkwa na mefa abotira eboni tire ni kapo a ɛhyɛ ne nsa no na mede mabrɛ miwura ha." Ɛna David saw natade mu sunsuane mu. na mmarima a waka no ho no nyinaa nso yoyosa. Na otwaadwo na osuin. Na ɔkyenekom kosi anwumre. Ma Saul ne ne ba Jonathan Ne Awurade man ne Israel fie. Sɛ watotɔ nkranta no. Na David ka kyerɛ abranti a wɔka kyerɛ no no sɛ, "Wo firi he?" Na ɔse, "Ɔhɔhoɔ Amalek ni bi ba ne me." Na David ka kyerɛ no sɛ, "Ɛyɛ den na wansuro sɛ wobɛtene wo nsa asɛe deɛ Awurade asra no no." Na David frɛ ne mmeranteɛ no mu bi sɛ, "Twipini na to hyɛ ne so." na ɔbɔ no ma ne wui. Na David ka kyerɛ no sɛ, "Wo mogya ngu w'atifi, na wano na adi wo adanseɛ sɛ, me na makum deɛ Awurade asra no no." Na David bee Saul ne ne ba Jonathan ho kwadwom yi. Na ɔka sɛ wɔmfa nkyerɛ Yuda ma, agyan dwom. Hwɛ, wɔatwerɛ no teefoɔ nwoma no mu. Israel, w'anim wonyamfoɔ a wɔahwire wɔn mu no, deda wo sɔnsɔmmea so, sɛdeɛ ahoɔdenfoɔ asi atotɔ. Monka no Gat, mommɔ kaseɛ Askalon mmɔntene so, na Filistifoɔ mmammaa ani anye, na momonotomfoɔ mmammaa ani ahurusie, mo Gilboa mmepɔ. Wɔn mma bosuo ne osuo ngu mo so, na nnɔbae mfu mma mo so. Na ɛhɔ na wɔtoto ahoɔdenfoɔ kyɛm atwene, Saul kyɛm, wɔamfa ngo ansra ho, atɔfoɔ mogya, ahoɔdenfoɔ sradeɛ ho, na Jonathan agyan ansane amfiri, na Saul nkrantɛ ansane amfiri ho hunu. Saul ne Jonathan, wɔyɛ adɔfo ne ahoɔfɛfoɔ wɔn nkwa mu, na wɔn wuo mu nso, wɔanni mpaemu. Wɔn ho yɛ hare sene akɔdeɛ, wɔn ho yɛ den sene agyata. Israel mama, Saul na mu nsu no, ɔno na ofira mo atankɔkɔɔ maa no yɛ fɛ, na ɔde sika ahyehyɛdeɛ guguu mo ntadeɛ so, sɛdeɛ ahoɔdenfoɔ asi atotɔ ɔkɔn mu. Wɔahwire Jonathan mu wɔ soronsorommea so. Wo nti me ho hiahia me nua Jonathan. Wasɛm yɛ me fɛ sɛ, wodɔ yɛ me nwanwa sene mmaa dɔ, sɛdeɛ ahoɔdenfoɔ asi atotɔ, na akodeɛ asi asɛeɛ." Samuel ngoma ɛtɔ mienu ti mienu. Na yei akyire no, David bisaa Awurade sɛ, "Memforo nkɔ Yuda nkuro bi mu anaa?" Na Awurade ka kyerɛ no sɛ, Forokɔ. Na David ka sɛ, "Ɛhe na memforo nkorɔ?" Na ɔse, Hebron. ɛna David kɔɔ hɔ. Ɔne ne yerenom baanu no nso. Yesra ni Ahinoam, Ne Abigail. Kamel ni Nabal yere no. Na David de mmarima a ɔne no nam no nso ne wɔn fiefoɔ bae. Na ɔbɛtenatena Hebron nkuro mu. Ɛna Yuda mmarima ba bɛsraa David ngu sii Yuda fie so hene wɔ hɔ. Na ɔka kyerɛɛ David sɛ, Yabes Gileadfoɔ ne wɔn a wosie Saul. Na David soma abɔfoɔ ma wɔkɔ Yabes Gileadfoɔ no nkyɛn kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Awurade nhyira nka mo sɛ moayɔ mo wura Saul adɔeɛ sɛɛ, na moasie no. Na afei Awurade ne mo nni no adɔeɛ ne nokorɛ so. Na sɛ moayɔ saa adeɛ yi nti, me nso mɛyɛ mo saa yie yi bi. Na afei monhyɛ mo abasam den,
na monye mo ho mmarima na muwura Saul awu nanso Yuda fie asra mengo asi won so hene na Saul safo hene na eba Abner fa Saul ba Isboset de no twa ko Mahaniam na odne ya Gilead ne Asurifo ne Yesri ne Ephraim ne Benjamin ne Israel nyina so hene Saul ba Isboset bedi Israel so hene no na wadi mfinhia aduanan na odi hene mfie mienu Yuda fie nko na wadi David akire na David di Yuda fie so hene Hebron no anusi mfinhia nso ne abosome nsia na eba Abner ne Saul ba Isboset nko atufri Mahaniam ba Gibeon na Saul aba Yoab ni David nko atukoi na wohia boaboa wana no Gibeon tade ho yenum boa otade no fa ha na yenum boa otade no fa ha na Abner ka kire Yoab se mamrante nsore nro ye nanimu an na Yoab ka se won sori ai ena obu wana no soro koye Benjamin ni Saul ba Isboset de dumienu ni David nko mu dumienu na wanyina soso won fefo ti di won krante wo won fefo mfim na ototo preko enti wo frɛ hɔ sɛ Helkat Hasurim ase ne ano na nam afu a ewa Gibeon na okun no mu ye dren sɛ bribi da no na Abner ne Israel merima no di nkugo David nko ananim na Selu amaba asan wɔ hɔ Yoab ne Abisal ne Asahel na Asahel nan ase ye hare sɛ wura mu atwe mu bi na Asahel pamo Abner na wa amane ankɔ nifa na benkum amfiri Abner achi ena Abner hwɛ na kyire na ɔka sɛ wo Asahel nie na ɔse menne no na Abner ka kyerɛ no sɛ mane wonifa ana wo benkum kɔkyerɛ mrante no mu bi na gye na kode fa na Asahel ampɛ sɛ ɔbɛsan afiri n'akyiri na Abner kɔ so ka kyerɛ Asahel bio sɛ sane firi machiri kɔ adenti na memɔ wo nhwe fam na metumi mama mani so ma kyerɛ wo nua Yoab sɛn nanso wampɛ sɛ ɔsan ena Abner de ne pia to wɔ ne yafunu mu na pia no hwee n'akyi na ɔhwe hɔ wu hɔ ara na obiara a oduru de Asahel wu ye hɔ no ogyinae na Yoab ne Abisai tin Abner na owia kɔtɔe na oduru ama kokɔ a ɛda Gia anim Gibeon sra so kwan ho no so na Benjamin fo boaboa wona no gyina Abner akyi ye ekuo biako na wokogyina kokɔ bi atifi na Abner frɛ Yoab sɛ nkrante nsɛe adeɛ nkosi daa wunim sɛ akyire bɛyɛ awerɛho na enkosi da bɛn ansa na waka kyerɛ ɔman no sɛ wɔnsa ne mfiri wɔn nuanom akyi na Yoab se sɛ Onyankopɔn te ase yi sɛ wankasa anka efira no pa no wɔde ɔman no afiri wɔn nuanom akyi kɔdada ɛna Yoab hyɛne totorobɛnto na ɔman no nyinaa gyinae na wanta Israel bio nso wankɔ so anko bio na Abner ne nipa no fa mpaprɛ so nam anadwo no nyinaa twa Yordan nam Betron nyinaa kɔ Mahaniam na Yoab san firi Abner akyi na ɔboaboa ɔman no nyinaa ano na aka David nkoa no mu dunkron ne Asahel na David nkoa no kunkum Benjamin ne Abner merima no ma nipa 360 totɔe na ɔsoa Asahel kosie no n'agya da a ɛwɔ Bethlehem no mu na Yoab ne ne merima no nam anadwo no nyinaa na de akyen wɔn Hebron. Samuel ngoma etosu mienu timiensa na akudie da Saul fie ni David fie ntem kyere na David de ɔkɔso yɛ denara na Saul fie de ɔkɔso hodwo yara na wɔwɔ mabarima ma David wɔ Hebron na baka ne Amnon a Yesreni Ahinoam wo no no na de otia mienu ni Kileab a Abigail Kamani Nabal yere no wo no no na de ɔtɔso miensa ne Absalom a ɔyɛ Gesur hene Tamar baba Mekaba na de otosu na ne Hagit ba Adonia na de otosu num ne Abital ba Sefatia na de otosu nsia ne David yere Igla ba Yitrim yenum na wɔwo wɔn ma David wɔ Hebron na bra na akodie da Saul fie ne David fie ntem no Abner Saul fie mu ara nso na Saul wɔ mpran bi a ne din de Rispa ɔyɛ Aya baba na Isboset ka kyerɛ Abner sɛ adenti na wokɔ magya mpena ho na Isboset asɛm no yɛ Abner abufu sɛ na ɔka sɛ ɔkrama ne me a me ne Yuda asidie mu meyɛ wagya Saul fie ne ne nuanom ne ne namfonom adɔye nɛ na menyii wo nhyɛ David nsa na wɔrehwehwɛ me ho amumuyɔ ɔbaa yi ho
Saa na Onyankopɔn nye Abner, na saa na ɔnkɔ so nyɛ no. Sɛdeɛ Awurade kaa David ntam no, saa na mɛyɛ mama no. Sɛ ɔbɛma ahenni no afiri Saul fie, na ɔde David ahengua asi Israel ne Yuda so, afiri Dan akosi Beer-Seba. Na sɛ osuro no nti, wantumi amua Abner asɛm biara bio. Na Abner soma abɔfoɔ si n'anan mu ma wɔkɔ David nkyɛn kɔkaa sɛ, Hwan na asase yi wɔ no? Nso ɔkaa sɛ, Ɛne me mpam, na hwɛ, me nsa bɛka wo ho de adane Israel nyinaa aba wo nkyɛn. Na ɔkaa sɛ, Wie me ne wo bɛpam, na adeɛ biako pɛ na merebisa no wo hɔ sɛ, nhunu m'anim, gye sɛ wode Saul babaa Mikal ba ansa na waba abɛhwɛ m'anim. Na David soma abɔfoɔ ma wɔkɔ Saul ba Isboset nkyɛn kɔkaa sɛ, Fa me yere Mikal a mede Filistifoɔ mmarima ano ɔha megyee no awadeɛ no brɛ me. Na Isboset soma ma wɔkɔfaa no firi ne kunu Lais ba Paltiel nkyɛn. Na ne kunu no ne no kɔe. Na wɔde esu di n'akyirɛ kɔduru Bahurim. Ɛna Abner ka kyerɛɛ no sɛ, Sane kɔ. Na ɔsane. Na Abner ne Israel mpanin kasaa sɛ, Mmere a atwa mu no, na morehwehwɛ David sɛ omedi mo so hene. Na afei monyɛe, ɛfiri sɛ Awurade aka akyerɛ David sɛ, Makoa David nsa na mede bɛgye me man Israel, Filistifoɔ ne wɔn atamfo nyinaa nsam. Na Abner kasa gu Benyamin asom nso. Na Abner kɔe nso kɔkaa deɛ ɛyɛ. Israel ne Benyamin fie nyinaa ani so gu David asom Hebron. Na Abner baa David nkyɛn Hebron a nnipa 20 ka ne ho. Na David too Abner ne mmarima a wɔka ne ho no pono. Na Abner ka kyerɛɛ David sɛ, Mɛsɔre makɔboaboa Israel nyinaa ano mabrɛ me wura, na wɔne wo apam, na wadi wɔne a wɔpɛ nyinaa so hene. Na David gyaa Abner kwan, na ɔkɔ asomdwoe mu. Na hwɛ, David nkoa ne Yoab firi akofoɔ asafo mu bae. Na ɔde asadeɛ pii nso bae. Na Abner ni David nkyɛn Hebron. Ɛfiri sɛ wɔagya ne kwan ma no kɔdwoodwoo. Na Yoab ne dɔm a wɔka ne ho nyinaa baeɛ no, ɔka kyerɛɛ Yoab sɛ, Na ɛba Abner aba ɔhene nkyɛn, na wɔagya no kwan, na ɔkɔ asomdwoe mu. Na Yoab baa ɔhene nkyɛn bɛkaa sɛ, Ɛdeɛ na woayɔ yi? Hwɛ, Abner aba wo nkyɛn. Adɛn nti na wɔagya no kwan na wɔkoro yi? Wonim na ɛba Abner sɛ ɔbaa sɛ ɔrebɛdaadaa woɔ. Na wɔahunu wo korɔ ne ba, na wɔahunu deɛ woreyɔ nyinaa. Na Yoab firi adi firi David nkyɛn. Na ɔsoma abɔfoɔ ma wɔkɔtii Abner. Na ɔde no firi Sira ɛbura ho san bae. Na David deɛ, na onim. Na Abner san baa Hebron no, Yoab de no ma ne kɔɔ kuropɔn no mu, sɛ ɔne no rekɔkasa bɔkɔɔ. Ɛhɔ na ne nua Asahel mogya nti, ɔkɔwɔɔ ne yɛfunu maa ne wuiɛ. Na ɛno akyi, David tee na ɔkaa sɛ, Me ne m'ahenni di na ɛba Abner mogya ho bem Awurade anim daa. Wɔma no mmua Yoab atifi ne n'agya fie nyinaa so. Nanso wɔma deɛ ne ho sene ne ɔkwatani ne deɛ ɔtwere poma ne deɛ ɔtɔ nkrantaa no ne deɛ aduane bɔ no mpa Yoab fie da. Na Yoab ne ne nua Abisai di Abner ewu. Ɛfiri sɛ okum wɔn nua Asahel Gibeon kon no mu. Na David ka kyerɛɛ Yoab ne ɔman a ɔka ne ho no nyinaa sɛ, Monsunsane mo ntadeɛ mu na momfrafra yitoma na montwa adwo nni Abner anim. Na ɔhene David di funnaka n'akyi. Na ɔkoraa Abner wɔ Hebron. Na ɔhene maa ne so sui Abner da so. Na ɔman no nyinaa sui. Na ɔhene bee Abner ho kwadwom yi sɛ, Ogyegyentwie wuo na Abner awuo yi. Wankyekyere wo nsa da, na wanto wo nan mpokyerɛ da, sɛ wɔtɔ amumuyɔmma anim na watɔ yi. Na ɔman no nyinaa kɔɔ so suu no bio. Na ɔman no nyinaa baa sɛ ɔbɛma David biribi adi. Na owia da so wɔ hɔ no, David ka ntam sɛ, Saa na Onyankopɔn nyɛ me na ɔnkɔ so nyɛ. Sɛ mede aduane anaa biribiara meka ma no ansa na owia kɔtɔ a. Na ɔman no nyinaa huni. Na ɛyɛ wɔn ani sɔ. Sɛ ade a ɔhene yɔ nyinaa yɛ ɔman no nyinaa ani sɔ. Na ɔman no nyinaa ne Israel nyinaa hunu da no. Sɛ emfiri ɔhene na okum na ɛba Abner. Na ɔhene ka kyerɛ ne nkoa sɛ, Munnim sɛ ɔsafohene ne onipa kɛseɛ atɔ nnɛ da yi Israel. Na me deɛ, ɛnɛ meyɛ mmerɛ, na wasra me asi me hene. Na mmarima yi, Seruia mma yi yɛ den ma me.
Awurade ntua de oye bɔne no ka sɛdeɛ ne bɔne teɛ. Samuel nwoma ɛtɔsomienu ti 9. Na Saul ba Isboset tee sɛ Abner ewu Hebron no, ne nsɛm goe, na Israel nyinaa yɛ yɔɔ. Na Saul ba no wɔ mmarima baanu a wodi no asafohene. Ɔbaako din de Bana, na deɛ wɔka ho no din de Rekab. Ɔyɛ Beerot ne Rimon ma a ofiri Benyamin mamu. Na obu Beerot nso fra Benyamin. Na Beerotfoɔ no dwane kɔɔ Gitaim, kɔyɛɛ hɔ ahɔhoɔ de besi nnɛ. Na Saul ba Yonatan wɔ ɔbabarima bi a ne nan mmienu asensene. Saul ne Yonatan ho asɛm no firi Yesreel baeɛ no, na wɔde mfie num, na ne ɔbagyegyefoɔ maa no so dwanee. Na ɔreyɛ ntɛm adwane no, ɔhwe ase, na ɔtɔɔ apakye. Na ne din de Mefiboset. Na Beerot ne Rimon ma Rekab ne Bana si mu ba Isboset fie awia ketee. Nso na wada awiana. Na ɔba beduru efie no mfimfini sɛ ɔrebɛfa awio. Na ɔwɔ ne yafunum. Na Rekab ne ne nua Bana firi dwane. Na woduru ɛdan no mu. Na ɔno nso da mpa so. Ne dabrikyie no, ɔwɔ no kum no. Na wotwa ne ti. Na wɔde ne tiri no nam mpaprɛ so kwan anadwo no nyinaa kɔe. Na wɔde Isboset tiri no brɛɛ David wɔ Hebron. Na wɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, hwɛ wo tamfo sɛ ɔba Isboset a anka ɔrehwɛ waku wɔ no tiri nie. Na ɛnnɛ da yi, Awurade atɔ Saul ne n'asefoɔ so werɛ ama me wura ɔhene. Na David buaa Beerot ne Rimon ma Rekab ne ne nua Bana ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Sɛ Awurade a ɔgyee me kra ahohiahia nyinaa mu te aseɛ yi, deɛ ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ hwɛ Saul awu na ɛyɛɛ n'ani so sɛ asɛmpa na ɔde abrɛ me no. Mekyeree no mekum no Siklag, mede me tuaa no n'asɛm no so ka, na nkantom sɛ nnipa bɔne adi onipa trenee awu ne fie ne mpa soɔ. Na afei, meremmisa ne mogya mo nsɛm, na merenyi mo mfiri asase so anaa. Na David hyɛ mmeranteɛ no ma wokum wɔn, na wotwitwaa wɔn nsa ne wɔn nan de sensɛn ɔtare a ɛwɔ Hebron no ho. Na Isboset tiri no deɛ, ɔfae, na wosie wɔ Abner da mu Hebron. Samuel nwoma ɛtɔsomienu ti 5. Ɛna Israel musuakuro nyinaa baa David nkyɛn Hebron bɛka sɛ, Yenie, unompe no honam ne yɛn. Nso akane no a, na sɛ ɔdi yɛn so hene no. Wo ne deɛ na ɔde Israel firi adie, na wɔde wɔn ba mu. Na Awurade aka kyerɛ wo sɛ, wo na wobɛyɛ ne meman Israel, na wo na wobɛdi Israel so panin. Na Israel mpanin nyinaa baa ɔhene nkyɛn Hebron. Na ɔhene David ne wɔn pam Hebron, Awurade anim, na wɔsraa David ngo de no si Israel so hene. David bɛdii hene no, na wɔde mfeɛ 30, na wɔdii hene mfinhyia 40. Wɔdii Yuda so hene Hebron mfeɛ 7 ne abosome 6, na wɔdii Israel ne Yuda nyinaa so hene mfeɛ 33 Yerusalem. Na ɔhene ne ne mmarima kɔɔ Yerusalem kotua Yebusifoɔ a na wɔte asase no soɔ no, na ɔka kyerɛɛ David sɛ, Woremma ha, na nifurafoɔ ne mpakye mpo bɛpam wo. Ɔde rekyerɛ sɛ David renkom hɔ. Nanso David faa Sion aban no, ɛne David kuro no. Na David kaa no ɛda no sɛ, obiara a obekum Yebusifoɔ no nkoduru suka no ho, na ɔnkunkum mpakye ne anifurafoɔ a David kra tan wɔn no nso. Enti na wɔka sɛ, onifrani ne apakye mma fie. Na David traa aban no mu, na ɔfrɛɛ no David kuro. Na David totoo ɛho afasuo hyiae, firi Milo ne emu fam. Na David kɔɔ so yɛ kɛse ara. Na Awurade, Asafo Nyankopɔn dii n'akyi. Na Tilohene Hiram somaa abɔfoɔ ma wɔde ntweneduro nnua ne nnuasenefoɔ ne abantofoɔ baa David nkyɛn, na wɔkyekyere efie maa David. Na David huu sɛ Awurade de no asi Israel so hene pintin, ne sɛ ne man Israel nti wama n'ahenni so. Na David firi Hebron baeɛ akyiri no, ɔkɔɔ so wareware mpra ne yerenom firi Yerusalem. Na wɔwowoo mmabarima ne mmammaa maa David bio. Na wɔn a wɔwoo wɔn maa David Yerusalem no din nie: Samuel ne Sobab ne Natan ne Salomo ne Yibha ne Elisua ne Nefeg ne Yafia ne Elisama ne Eliada ne Elifelet. Na Filistifoɔ tee sɛ wasra David de no asi Israel so hene no, Filistifoɔ nyinaa foro baa sɛ ɔrebɛhwehwɛ David. Na David teeɛ no, ɔsane kɔɔ aban no mu.
Na Filistifo no ba betre wɔ mu Refim bonhwa mu. Na David bisa Awurade sɛ, Menkɔ Filistifo no so ana? Wo de wɔn bɛhyɛ me nsa ana? Na Awurade ka kyerɛ David sɛ, Kɔ, na mede Filistifo no bɛhyɛ wo nsa ampa. Na David kɔ ba Parasim. Na David kunkum wɔn hɔ. Na ɔka sɛ, Awurade apae matamfo mu manim sɛdeɛ wɔpae nsuo mu no. Enti wɔfrɛ hɔ sɛ ba Parasim. Aseɛ ne mpaemubea. Na ogyigyaa wɔn ahoni hɔ. Na David ne nipa no tasee. Na Filistifo no san foro baabio bɛtrɛtrɛ wɔn mu Refim bonhwa mu. Na David bisaa Awurade no. Ɔka sɛ, Nkɔ, dane wo ho kosi wɔn akyi. Na fa baka nnua no ntɛntɛn so bra wɔn so. Na sɛ wote nante nka baka nnua no atifi a, ɛno deɛ ka wo ho. Ɛfiri sɛ ɛno deɛ, na Awurade afiri reti w'anim akokum Filistifo dɔm no. Na David yɔɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no no. Na okunkum Filistifo no firi Giba, de koduru Gesa. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, 9. Na David san hyiahyia Israel mmarima a wɔyi wɔn nyinaa bio. Wɔn ano si 30,000. Na David sɔree, na ɔne ɔman a wɔka ne ho nyinaa kɔkɔfiri baa Yuda, sɛ ɔrekɔfa Nyankopɔn adaka a wɔbɔ din a ɛyɛ Asafo Awurade a wɔte Kerubim ntam no din wɔ soɔ no afiri hɔ aba. Na wɔde Nyankopɔn adaka no sii teaseɛnam foforɔ so. Na wɔmaa so firi Abinadab fi a ɛwɔ Gibea no mu. Na Abinadab ma Usa ne Ahio de teaseɛnam foforɔ no kɔe. Na woyi Nyankopɔn adaka no firi Abinadab fi a ɛwɔ kokoɔ no soɔ no. Na wodi adaka n'akyi. Na Ahio di adaka n'anim. Na David ne Israel fie nyinaa de nsankuo ne bɛnta a ɔde pepea nnua ayɔ ne mpintin ne nɔnɔma ne nsɛmmɔ ne wuro goro Awurade anim. Na woduru n'akɔn awiporobea no. Usa tenee ne nsa kɔkaa Nyankopɔn adaka no soo mu. Ɛfiri sɛ anantwie no hinhim. Na Awurade bo fu Usa. Na mfonsuo no nti, Onyankopɔn bɔɔ no wɔ hɔ. Na owu Nyankopɔn adaka no nkyɛn hɔ. Na ɛyɛ David awerɛho sɛ Awurade abu afa Usa soɔ. Na ɔfrɛ hɔ din sɛ Peres Usa. Aseɛ ne Usa so bufa de besi nnɛ. Na David suro Awurade da no. Na ɔkaa sɛ, Awurade adaka no bɛba me nkyɛn sɛn. Enti David ampɛ sɛ ɔde Awurade adaka no ba ne nkyɛn. David kuro no mu. Na David de ma ne kɔɔ Gat ne Obed Edom fie. Na Awurade adaka no tenaa Gat ne Obed Edom fie abosome 3. Na Awurade hyiraa Obed Edom ne ne fie nyinaa. Na wɔka kyerɛɛ David sɛ, Awurade ahyira Obed Edom fie ne deɛ ɔwɔ nyinaa. Nyankopɔn adaka no nti. Na David kɔkɔfaa Nyankopɔn adaka no firi Obed Edom fie de baa David kuro mu anigye mu. Na sɛ wɔne a wɔso Awurade adaka no tutu anammɔn 6 a, ɔde nantwie ne aboa a wadɔbɔ afɔdeɛ. Na David de n'ahoɔden nyinaa sae wɔ Awurade anim. Nso na David de nwura asɔfotadeɛ amia. Na David ne Israel fie nyinaa de osebɔ ne totorobɛnto hyɛn de Awurade adaka no foro bae. Na ɛbaa sɛ Awurade adaka no duru David kuro mu no, Saul babaa Mika hwɛ mpoma mu. Na ohunu ɔhene David sɛ ɔrehuruhuri na ɔresa Awurade anim. Na obu no anim tia n'akoma mu. Na ɔde Awurade adaka no bae de besii ne sibrɛ ntomadan a David asi ama no mu. Na David bɔ ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Awurade anim. Na David wie ɔhye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ no bɔ no, ɔde Asafo Awurade din hyiraa ɔman no. Na ɔkyɛɛ adeɛ maa ɔman no nyinaa. Israel manmu no nyinaa, mmarima ne mmaa, ɔmaa wɔn mu biara paano mua biako ne nankum ne bobe abatatere. Ɛna ɔman no nyinaa sii mu kɔɔ wɔn fie. Ɛna David san bɛhyiraa ne fie. Na Saul ba Mika firi adi bɛhyiaa David na ɔkaa sɛ, Animonyam bɛn na Israel hene nya nnɛ, sɛ wapa ne ho nnɛ, ne nkoa mfe n'anim, sɛ ahuhufoɔ no bi pa ne ho. Na David ka kyerɛɛ Mika sɛ, Awurade a ofiri wagya ne ne fie nyinaa akyi yii me na ɔhyɛɛ me sɛ minni ne man Israel so panin no anim na megoroyɛ. Na mɛyɛ awiɛmfoɔ masene yɛ bio, na mayɛ m'ani so famni. Na mfenaa a waka no, me ne wɔn ara na ebenya animonyam. Na Saul babaa Mika ɛnya wɔba de kosii ne wuda. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, 9. Na ɔhene te ne fie na Awurade maa no ɔhome firi n'atamfo nyinaa ho hyiae no. Ɔhene ka kyerɛɛ odiyifoɔ Natan sɛ, Hwɛ, me deɛ
metetwini duro dan mu na Nyankopɔn adaka si ntomadan mu. Na Natan ka kyerɛ ɔhene sɛ, deɛ wɔn akoma mu nyinaa kɔyɔ na Awurade di w'akyi. na n'adwo no ara Awurade asɛm baa Natan nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ m'akoa David sɛ Awurade sie nie, wo na wobɛsi dan ama matena mu. Na efiri da miyii Israelfo firi Misraim baeɛ de besi nnɛ yi, mentena efie mu da, na mmom menam ntomadan tenabea mu. Bere a me ne Israelfo nyinaa nanteeɛ no nyinaa mu no, maka asɛm bi makyerɛ Israel busuakuo biara a mahyɛ wɔn sɛ ɔnyɛ me man Israel sɛ, adɛn nti na monsi twene duro dan ma me? Na afei kɔka kyerɛ m'akoa David sɛ Asafo Awurade sie nie, me na mefa wo firi nnwan hwɛbea firi nnwan akyiri sɛ bɛyɛ me man Israel so panyin. Na medi w'akyi baabiara a wokɔɔeɛ, na matwitwa w'atamfo nyinaa afiri w'anim, na mama woanya din kɛseɛ sɛ asase so nnipa akɛseɛ din. Na masiesie tenabea ama me man Israel, na madua wɔn ma wɔatena wɔn tenabea. Na wɔanhanya wɔn bio, na mmomuyɔ mma anha wɔn bio sɛ akane no. Ne bra me hyɛ atemmufoɔ sɛ woni me man Israel soɔ no, na mama wahome afiri w'atamfo nyinaa ho. Na Awurade aka akyerɛ wo sɛ Awurade na ɔbɛkyekyere efie ama wo. Sɛ wo na wie duro na wo ne w'agyanom kɔda a, mɛma w'aseni a ofiri wo yam so w'akyi, na mama n'ahenni atim. Ɔno na obesi dan ama me din, na mama n'ahenni adwa atim akosi daa. Me na mɛyɛ no agya, na ɔno nso ayɛ me ɔba a sɛ ɔfom a medi nnipa poma ne nnipa mama betia no. Na madɔyɛ remfiri ne ho sɛdeɛ efiri Sora metuu no w'anim no ho no. Na ofie ne w'ahenni betim akosi daa w'anim. W'ahennwa besi pintin akosi daa. sɛ nsɛm yi nyinaa ne anisoadehunu nyinaa teɛ no, saa ara na Natan ka kyerɛɛ David. Ɛna ɔhene David ba bɛtena Awurade anim na ɔkaa sɛ, Me ne hwan, Awurade Nyankopɔn, na me fie ne deɛn sɛ wode me abɛduru sɛsɛɛ yi. Nanso yei da so yɛ w'ani so ketewa. Awurade Nyankopɔn na waka daakye a ɛwɔ akyirikyiri ho asɛm nso akyerɛ w'akoa fie, na wakyerɛ me ɛwɔ ntoatoasoɔ a ɛbɛba. Awurade Nyankopɔn, na deɛn na David nkɔ so nka nkyerɛ wo bio? Na wo na wonim w'akoa, Awurade Nyankopɔn. Wasɛm ti ne sɛdeɛ w'akoma teɛ no na wayɔ adeɛ akɛseɛ yi, sɛ wobɛma w'akoa ahunu. Enti wo so kokroo, Awurade Nyankopɔn, na obiara nni hɔ a ɔte sɛ wo, na onyame biara nso nni w'akyi. Sɛ nsɛm a yɛde yɛn aso ateɛ no nyinaa teɛ no, na ɔman biako bɛn na ɛwɔ asase so a ɛte sɛ wo man. Sɛ Israel a Onyankopɔn akɔgye wɔn afa ayɛ ɔman de agye din, na wayɛ adeɛ akɛseɛ ne adeɛ a ɛyɛ hu ama mo, ama w'asase, wo man a wogyee wɔn firi Misraim faeɛ, amanaman ne wɔn anyame nsɛm no anim. Na wasiesie wo man Israel afa de wɔn ayɛ wo ɔman kosi daa. Na wo Awurade, wayɛ wɔn Nyankopɔn. Na afei Awurade Nyankopɔn, asɛm a waka no w'akoa ne ne fie ho no, ma no nyina nkosi daa. Na yɔ sɛdeɛ waka no, na ma wo din nso nkosi daa sɛ, Asafo Awurade ne Israel so Nyankopɔn. Na ma w'akoa David fie nyina w'anim pintin. Na wo Asafo Awurade Israel Nyankopɔn, wayi w'akoa asutire sɛ, mɛkyekyere efie mama wo. Enti na w'akoa asi ne bo rebɔ wo saa mpaeɛ yi. Na afei Awurade Nyankopɔn, wara wo ne Onyankopɔn, na wo nsɛm yɛ nokorɛ, na wode adepa yi ahyɛ w'akoa bɔ. Na afei ma no nyɛ wo fɛ sɛ wobɛhyira w'akoa fie na agyina wɔ w'anim daa. Na wo Awurade Nyankopɔn na waka, na wo nhyira mu na wobɛhyira w'akoa fie daa. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 8. Na yei akyiri no, David ka Filistifo gya, na ɔbrɛ wɔn ase. Na David gye ahenkuro no so die firi Filistifo nsɛm, na ɔka Moab nso gui. Na wɔma wɔdedaa fam de susu nhoma susu wɔn. Na osusu nhoma 2 sɛ wɔnku wɔn. Ne nhoma biako a eduru pɛpɛɛpɛ sɛ wɔn tena ase. Na Moab yɛ David deɛ, wɔyɛ nkoa a wɔsoa ayɛdeɛ ba. Na David ka Soba hene Rehob ba Hadidosa gui. Ne kura wɔkɔɔ sɛ ɔrema ne nsa akɔso asubɔnten Efrate ho no mu. Na David kyerɛ wɔn mu apɔnkɔsotefoɔ 700 ne anammɔnmufoɔ 20,000. Na David twitwaa nteaseɛnam apɔnkɔ nyinaa nantin ntini. Na wogyaa wɔn mu nteaseɛnam 100.
Na Damascus Syriafoɔ baa sɛ wɔde bɛboa Sobahene Hadadisa. Na David kum Syriafoɔ mu nipa 22,000. Ɛna David de bɛnsifoɔ kɔtena Damascus a ɛwɔ Syria. Na Syria yɛ David deɛ, wɔyɛ nkoa a wɔsoa ayɛyɛdeɛ ba. Na Awurade boaa David ma no dii nim deɛ ɔkɔɔyɛ nyinaa. Na David gyegyee sika akyɛm a na Hadadisa nkoa kura no de baa Yerusalem. Na ɔhene David faa kɔbere pii pa firi Hadadisa nkuro Belta ne Berotai mu. Na Hamatni Toi tii sɛ David aka Hadadisa dɔm nyinaa aguo no. Toi somaa ne ba Yoram baa ɔhene David nkyɛn bɛkyiaa no hyiraa no. Sɛ ɔne Hadadisa ako na waka no aguo. Na Hadadisa ne Toi di ako. Na wokura dwetɛ nweneɛ, ne sika nweneɛ, ne kɔbere nweneɛ de bae. Ɛno nso na ɔhene David de yɛ akonkron nneɛma a Awurade. Ɛne dwetɛ, ne sika a efiri amanaman a wɔbrɛ wɔn aseɛ no nyinaa mu a ɔde yɛ akonkronneɛ no. Efiri Syria ne Moab, ne Amonfoɔ, ne Filistifoɔ, ne Amalekfoɔ, ne Sobahene Rehoba Hadadisa asadeɛ mu. Na David san firi Syriafoɔ kum no. Ɔgyee din nkyini bɔnhwa mu sɛ okum nipa 18,000. Na ɔde bɛnsifoɔ tena Edom. Edom nyinaa mu na ɔde bɛnsifoɔ tenatenaeɛ. Na Edomfoɔ nyinaa yɛ David nkoa. Na Awurade boaa David ma no dii nim deɛ ɔkɔɔyɛ nyinaa. Na David di Israel nyinaa so hene. Na David di atemmuo ne trenee asɛm ma ne man nyinaa. Na Seruia ba Yoab na odi dɔm soɔ. Na Ahilud ba Yehosafat ne ɔsankaeɛfoɔ. Na Ahitub ba Sadok ne Abiatar ba Ahimelek ne asɔfoɔ. Na Seraya ne ɔtwerɛfoɔ. Na Yoada ba Benaya na odi Kelitifoɔ ne Pelitifoɔ no soɔ. Na David ma ne asɔfoɔ. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 tinkron. Na David ka sɛ, Obi da so wɔ hɔ a waka Saul fie. Na Jonathan ntimi nya n'adɔyɛ. Na Saul fie somfoɔ bi wɔ hɔ a ne din de Siba. Na ɔkɔhyia no ma no baa David nkyɛn no. Ɔhene ka kyerɛ no sɛ, Wo ne Siba. Na ɔse, Wakoa ne no. Na David ka kyerɛ no sɛ, Obi ni hɔ bio Saul fie a medi Nyankopɔn adɔyɛ bɛyɛ no. Na Siba se, Jonathan babarima bi da so wɔ hɔ a ne nan asensene. Na ɔhene ka kyerɛ no sɛ, Ɔwɔ he? Na Siba ka kyerɛ ɔhene sɛ, Hwɛ, ɔwɔ Amiel ba Makil fie wɔ Lodeba. Na ɔhene soma ma wɔkɔfaa no Amiel ba Makil fie wɔ Lodeba bae. Na Saul ba Jonathan ba Mefiboset duru David nkyɛn no. Ɔde n'anim butuu fam kotoo no. Na David ka sɛ, Mefiboset. Na ɔse, Wakoa nie. Na David ka kyerɛ no sɛ, Nsuro na wagya Jonathan nti mɛyɛ wo adɔyɛ. Na madane wagya Saul asase nyinaa mama wo. Na wadidi me pono so daadaa. Na ɔkoto ka sɛ, Wakoa ne din a wɔrehwɛ ɔkramafunu a ɔte sɛ me yi. Ɛna ɔhene frɛ Saul abɔfra Siba. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Ade a ɛyɛ Saul ne ne fie nyinaa deɛ no nyinaa mede mama wo wuraba. Enti dɔ asase no ma no. Wo ne wo mma ne wo nkoa. Na fa so aba bra. Na wo wuraba nya aduane ni. Na wo wuraba Mefiboset deɛ onidi me pono so daadaa. Nso na Siba wɔ mmabarima 15 ne nkoa 20. Na Siba ka kyerɛ ɔhene sɛ, Sɛ me wura ɔhene ahyɛ n'akoa nyinaa no, saa ara na wakoa bɛyɔ. Na ɔhene ka sɛ, Mefiboset deɛ onidi me pono so sɛ ɔhene ma mu bi. Na Mefiboset wɔ ɔbabarima kumaa bi a ɔfrɛ no Mika. Na wɔn a wɔte Siba fie nyinaa yɛ Mefiboset nkoa. Na Mefiboset tenaa Yerusalem. Na ɔhene pono so na odidie daadaa. Na ɔtɔ ne nan 2 so. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 tidu. Na yei akyire no, Amonfoɔ hene wui. Na ne ba Hanun besii n'anan mu di hene. Ɛna David ka sɛ, Mɛyɛ Nahas ba Hanun adɔyɛ, sɛdeɛ n'agya yɛɛ me adɔyɛ no. Na David somaa ne nkoa ma wɔkɔmaa no hyɛden. N'agya nti, na David nkoa no duru Amonfoɔ asase so. Ɛna Amonfoɔ asafohene ka kyerɛɛ wɔn wura Hanun sɛ, Wodwene sɛ David di wagya ni nti na wasoma wɔn nkyɛn hyɛdenmafoɔ yi. Ɛnyɛ kuro yi mu peepee ne ne nsora ne ne butuo nti na David somaa ne nkoa ma wɔbaa wɔn nkyɛn yi. Na Hanun faa David nkoa no yiyii wɔn bɔdwe sɛ fafa. Na otwitwaa wɔn ntaadeɛ mu fafa, beduru wɔn to ase. Na ogyaa wɔn kwan.
na ɔbɛka kyerɛ David no ɔsoma ma wɔkɔhyia wɔn efiri sɛ wasopa mmarima no paara na ɔhene kaa sɛ Montena Yeriko nkosi sɛ mo bɔdwe sɛ befuo ansa na mo asane aba. na Amonfoɔ no hunu sɛ wɔn ho abɔn David no Amonfoɔ no soma ma wɔkɔbobɔ Bet-Rehob Siriafoɔ ne Soba Siriafoɔ paa anammɔnfoɔ 20,000 ne Maaka hene nipa 1,000 ne Tob mmarima 12,000. na David teeɛ no ɔsomaa Yoab ne akofofoɔ dɔm no nyinaa kɔe na Amonfoɔ firi adi betwitwa mpasua kuro no pono ano na Soba ne Rehob Siriafoɔ ne Tob ne Maaka mmarima no nko gyina wiram na Yoab hunu sɛ ɛdɔm no kyerɛ n'anim ne n'akyiri no oyi Israel mu dɔm mmarima nyinaa mu bi ma wotwitwa kohyia Siriafoɔ na dɔm no nkae no ɔde wɔn hyɛ ne nua Abisai nsa ma no twa kohyia Amonfoɔ na ɔkaa sɛ Sɛ Siriafoɔ yɛ den sene me a, bɛboa me. Na sɛ Amonfoɔ na wɔyɛ den sen wo a, mɛba ma bɛboa wo. Hyɛ wo ho den, na ma yɛnhyɛ yɛn ho den, ma yɛmman ne yɛn Nyankopɔn nkuro, na Awurade nyɔ deɛ ɛyɛ n'ani soɔ. na Yoab ne ɛdɔm a wɔka ne ho no ne Siriafoɔ de bɔɔ ani na wodwanee n'anim na Amonfoɔ no hunu sɛ Siriafoɔ adwane no wɔn nso wodwanee Abisai anim kɔhyɛnee kuro no mu ɛna Yoab sane firi Amonfoɔ no ho baa Yerusalem na Siriafoɔ no hunu sɛ wagu Israel anim no wɔboaboa wɔn ano faako na Hadadisa soma ma wɔkɔfaa Siriafoɔ a wɔwɔ asuogya no bae na wɔbaa Helam na Hadadisa sahene Sobak di wɔn anim na ɔbɛka kyerɛ David no ɔboaboa Israel nyinaa no na ɔkɔtwaa Yordan kɔ Helam na Siriafoɔ twitwaa mpasua hyiaa David na wɔne no koe na Siriafoɔ dwanee Israel anim na David kunkum Siriafoɔ mu nteaseɛnamfoɔ 700 ne apɔnkɔfoɔ 40,000 na opraa ɔsahene Sobak ma no wu hɔ na ahemfo a ɔyɛ Hadadisa nkoa no nyinaa hunu sɛ wagu Israel anim no wɔne Israel yɛ asomdwoe apam na wɔsom wɔn na Siriafoɔ suro sɛ ɔbɛboa Amonfoɔ no. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 12. na afe ne twaa mu no ɛberɛ a ahemfo tu sɛ mu no David somaa Yoab a ne nkoa ka ne ho ne Israel nyinaa sɛ ɔnkɔsɛe Amonfoɔ na wɔkɔtua Raba na David deɛ ɔtena Yerusalem na da bi anwummerɛ a David sɔre firi ne mpa soɔ na ɔnenam ɔhene dan atifi no ofiri ɛdan no atifi hɔ hunu ɔbaa bi sɛ ɔredwareɛ na ɔbaa no wohwɛ no a ne ho yɛ fɛ sɛ na David soma ma wɔkɔbisaa ɔbaa no ho asɛm na ɔkaa sɛ ɛnyɛ Eliam ba Betseba Hetini Uria yere nie. na David soma ɔbɔfoɔ ma no kɔfaa no na ɔbaa ne nkyɛn na ɔne no dae na wɔdwiraa ne ho firi ne ho fi guo no mu na ɔsan kɔɔ ne fie na ɔbaa no nyinsɛnee na ɔsoma ma wɔkɔka kyerɛɛ David sɛ Mmanyinsɛn. na David soma ma wɔkɔɔ Yoab nkyɛn sɛ Ma Hetini Uria mmra me nkyɛn. na Yoab somaa Uria baa David nkyɛn na Uria duruu ne nkyɛn no David bisaa no sɛdeɛ Yoab ne ɛdɔm no teɛ ne sɛdeɛ ɛsa no teɛ na David ka kyerɛɛ Uria sɛ Sane kɔ wo fie kɔhohoro wo nan ho. na Uria firi ɔhene fie kɔe no ɔde ɔhene ayɛde afiri dii n'akyi na Uria kɔdaa ɔhene fie pono no ɔne ne wura nkoa nyinaa na wansane ankɔ ne fie na ɔka kyerɛɛ David sɛ Uria ansane ankɔ ne fie. na David ka kyerɛɛ Uria sɛ Ɛnyɛ ɔkwan na wofiri baayɛ. Adɛn nti na wansane ankɔ wo fie? na Uria ka kyerɛɛ David sɛ Adaka no ne Israel ne Yuda tete asesen mu na me wura Yoab ne me wura nkoa abobɔ nsraban wuram na me deɛ menkɔ me fie menkɔdidi na menom na me ne me yere naanaa sɛ wote aseɛ na ɔkra te aseɛ yi merenni saa asɛm yi. na David ka kyerɛɛ Uria sɛ Tena ha nɛ nso na ɔkyena mɛma wakɔ. ɛna Uria tena Yerusalem da no ne adekyeɛ na David frɛɛ no na odidii n'anim na ɔnomoi na ɔma no boroi na nwummerɛ no ofiri adi kɔdaa ne mpa so ɔne ne wura nkoa na wɔnsane ankɔ ne fie na deɛ kye anɔpa no David twerɛɛ nwoma de nam Uria so kɔmaa Yoab na ɔtwerɛɛ no nwoma no mu sɛ Momma Uria nkɔdi dɔm a ɛyɛ den no ano na montwe mo ho mfiri n'akyi na wɔmmɔ no na ɔntɔ. na Yoab rehwɛ kuro no
ɔde Uria kɔdii deɛ wonim sɛ dɔmmarima wɔ no. Na kuro no mu mmarima firi adi ne Yoab bɛkoe. Na dɔm a wɔyɛ Dawid nkoa no mu bi totɔe. Na Hitini Uria nso tɔe. Ɛna Yoab soma ma wɔkɔkaa ɛsa no mu nsɛm nyinaa kyerɛɛ Dawid. Na ɔhyɛ ɔbɔfoɔ no sɛ, sɛ woka ɛsa no mu nsɛm nyinaa kyerɛ ɔhene wie, na ɔhene bufu, na wɔka kyerɛ wo sɛ, adɛn nti na mobɛn kuro no kɔkoo saa? Monnim sɛ wɔbɛfiri afasuo no so abɛtotɔ. Maa na wɔbɔɔ Yerubaset ba Abimelek. Ɛnyɛ ɔbaa bi na ɔtoo ayuyammoɔ bɛfiri ɔfasuo so bɔɔ no maa no tɔɔeɛ Tibis no. Adɛn nti na mobɛn ɔfasuo saa? Ɛne yɛka sɛ, wakoa Uria, Hetini no nso atɔ. Na ɔbɔfoɔ no sim, na ɔbɛka asɛm a Yoab de somaa no nyinaa kyerɛɛ Dawid. Na ɔbɔfoɔ no ka kyerɛɛ Dawid sɛ, mmarima no yɛɛ yɛn so den, na wofiri baa yɛn so petee mu no, yɛsaa wɔn ara koduu kuro no pono ano. Na atofoɔ no firi ɔfasuo so tutu guu wɔn nkoa so, na ɔhene nkoa no bi totɔe, na wakoa Uria, Hetini no, nso atɔ. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ no sɛ, Sei na kɔka kyerɛ Yoab sɛ, mma asɛm yi nha wo, na nkrantɛ twa ha ne twa ha. Ma wo kɔn no mu nyɛ den tia kuro no, na dwiri gu, na fa hyɛ no aboduro. Na Uria yere no tee sɛ, ne kunu Uria ewuo no, ogyam ne wura no, ne kunayɛ bere twaa mu no. Dawid soma ma wɔkɔfaa no baa ne fie, na ɔbɛyɛɛ ne yere, na ɔwoo babarima maa no. Na asɛm a Dawid diiɛ no ansɔ Awurade ani. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 12. Na Awurade somaa Natan ma no kɔɔ Dawid nkyɛn. Na ɔbaa ne nkyɛn bɛka kyerɛɛ no sɛ, mmarima baanu tenaa kuro bi mu. Ɔbaako yɛ ɔdefoɔ na ɔbaako yɛ ohiani. Ɔdefoɔ no wɔ onwan ne anantwie bebree pa. Na ohiani no deɛ, onni hwee sɛ odwammereɛ ketewa baako ɔtɔɔ no. Na ɔyɛ nee no. Na ɔne no ne ne mma bɔɔ mu nyinii. Odi ne buprako bi. Na ɔnom ne kuruwa no. Na ɔda ne kuku mu. Na ɔyɛ no sɛ ɔbabaa. Na ɔhɔhoɔ bi baa ɔdefoɔ no nkyɛn no. Wampɛ sɛ ɔde ne nwan ne nanantwie no bi yɛ akwantenie a ɔbɛsoɛ no hɔhoɔ. Na ɔkɔfaa ohiani no dwan no siesie ma ɔbarima a ɔbaa ne nkyɛn no. Ɛna Dawid bufu pii tia ɔbarima no. Na ɔka kyerɛɛ Natan sɛ, Sɛ Awurade te ase yi, ɔbarima a ɔyɛɛ yei no sɛ wuo, na odwae no ɔnhyɛ anamu mprɛnan, sɛ wadi saa asɛm yi na wanhunu mmɔborɔ. Ɛna Natan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, wo ne ɔbarima no, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Me na mesraa wo ngo de wo sii Israel so hene. Na me na meyii wo Saul nsam. Na mede wo wura fie me maa wo. Na mede wo wura yerenom nso me gu kukum. Na mede Israel ne Yuda fie me maa wo. Na sɛ eso a, anka mede sɛɛ ne sɛɛ bɛka wo ho. Adɛn nti na wabu Awurade asɛm animtia, ayɛ n'anim bɔne yi. Wode nkrataa akum Hetini Uria, na wafa ne yere ayɛ wo yere. Na ɔno deɛ, wode Amonfoɔ nkrataa adi no awu. Na afei nkrataa remfiri wo fie kosi daa. Esiane sɛ wabu me animtia, na wafa Hetini Uria yere abɛyɛ wo yere. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mɛma bɔne asɔre wo fie aba wo so. Na magye wo yerenom w'anim mede mama wo yɔnko. Na ɔne wo yerenom adeda, owia yi anim. Na wo deɛ, woyɛ no ahuntae mu. Na me deɛ, medi asɛm yi Israel nyinaa anim, ne owia anim. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Natan sɛ, Mayɛ Awurade bɔne. Na Natan ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Awurade nso ama wo bɔne atwam. Worengu, nanso sɛ wode asɛm yi ama Awurade atamfo, anya abususɛm akaeɛ nti, ɔbaa a wɔwoo no maa wɔ no nso, wuo na obɛwuo. Na Natan kɔɔ ne fie, na Awurade de owuyadeɛ bɔɔ ɔbaa Uria yere no wo maa Dawid no. Na Dawid paa Onyankopɔn kyɛw maa abɔfra no. Na Dawid bua dae, na ɔkɔɔ mu kɔdaa fam anadwo no. Na ne fie mpanimfoɔ begyinaa ne ho sɛ, ɔbɛma ne so afiri fam, nanso wampene, na wɔne wɔn nso anidi. Na da a ɛtɔ so 7 no, akokoaa no wui. Na Dawid nkoa suro sɛ wɔbɛka akyerɛ no sɛ akokoaa no awu. Na wɔkaa sɛ, hwɛ, akokoaa no da so te aseɛ no mpo, yɛne no kasae, na wantie yɛn. Na yɛbɛyɛ dɛn aka akyerɛ no sɛ akokoaa no awu,
na ɔrenyɛ bɔne bi. Na Dawid huu sɛ ne nkoa reyɛ huhuhuhu no, Dawid huu sɛ akokoaa no awu. Na Dawid ka kyerɛɛ ne nkoa no sɛ, Akokoaa no awu anaa? Na ɔse, wawu. Ɛna Dawid sɔre firi fam, na odware srae, na ɔsakyera n'ataadeɛ. Na ɔkɔɔ Awurade fie kɔsɔree, na ɔbaa ne fie, na obisa ma wɔde aduane besii n'anim, na odii. Na ne nkoa no ka kyerɛɛ no sɛ, Asɛm bɛn ne wadie yi? Akokoaa no da so te aseɛ no. Wobua dae na wusui. Na akokoaa no wuyie mmom no, wasɔre adidi. Na ɔse, Akokoaa no da so te aseɛ no, mibua dae na misui na mese, hwan na onim sɛ ebia Awurade bɛdom me na akokoaa no anya nkwa. Na afei wanya wu, adɛn nti na minni abuada, metumi masane no aba bio. Me na mɛkɔ ne nkyɛn, na ɔno deɛ ɔrensane mma me nkyɛn. Na David kyekyeree ne yere Batseba werɛ, na ɔkɔɔ ne nkyɛn ne no kɔdae, na ɔwoo babarima. Na ɔtoo no din Salomo, na Awurade dɔ no. Na ɔsoma nam odiyifoɔ Natan so kɔtoo ne din Yedidia, aseɛ ne Awurade dɔfo, Awurade nti. Na Yoab ne Amonfoɔ a wɔwɔ Raba koe, na ɔgye ahenkuro no. Na Yoab somaa abɔfoɔ ma wɔbaa Dawid nkyɛn sɛ, Me ne Raba ako, nso magye nsuo ano kuro no, na afei boaboa ɔma na aka no ano, bɛkyere kuro no ho nsraban, na gye, na maanye kuro no, na wɔammɔ me din wɔ so. Na Dawid boaboa ɔman no nyinaa no kɔɔ Raba ne kɔkoe, na ɔgyee. Na oyii wɔn hene abotire firi ne ti, ne duro yɛ sika dwati kɛseɛ, na aboɔden abɔ wom, na wɔde bɔɔ Dawid ti. Na ɔde kuro no mu asadeɛ bebree pa firi bae, na wɔde ɔman a wɔwɔ mu no firi bae. Na ɔmaa wɔde anwan ne fatuo dadeɛ, ne dadeɛ mu nnua yɔɔ adwuma, na wɔyɔɔ adwumadenden, ntayaafo no ho adwuma. Na saa na ɔde yɛɛ Amonfoɔ nkuro nyinaa. Ɛna Dawid ne ne man nyinaa sane baa Yerusalem. Samuel nwoma a ɛtɔ so 2, ti 13. Na yei akyiri no, na Dawid ba Absalom wɔ nuabaa fɛɛfɛ bi a ne din de Tama. Na Dawid ba Amnon pɛ no. Na Amnon nuabaa Tama nti, ne ho hiahia no ma no yaree. Na ɔyɛ ɔbaabunu. Na ɛyɛ Amnon den sɛ ɔbɛyɛ no birebie. Na Amnon wɔ adamfo bi a wɔfrɛ no Yonadab, Dawid nua Simei ba. Na Yonadab yɛ onitiefoɔ sɛ, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Adɛn nti na wo ɔhene ba mu wofɔw sei daa nɔpa yi? Worenka nkyerɛ me. Na Amnon ka kyerɛɛ no sɛ, mepɛ me nua Absalom nuabaa Tama. Na Yonadab ka kyerɛɛ no sɛ, kɔda mpa so, na patu yare, na sɛ wagya bɛhwɛ wo a, ka kyerɛ no sɛ, ma me nua Tama mmra mɛma me aduane, na ɔnyɛ aduane no m'anim nso, na menhunu, na menni no ne nsɛm. Ɛna Amnon kɔdaeɛ, na ɔboa pa yaree, na wɔhene ba bɛhwɛɛ no no. Amnon ka kyerɛɛ wɔhene sɛ, ma me nua Tama mmra mɛyɛ tatere 2 m'anim, na menni no ne nsɛm. Na Dawid soma ma wɔkɔɔ Tama nkyɛn efie sɛ, Kɔ wo nua Amnon fie, na kɔyɛ aduane ma no. Na Tama kɔɔ ne nua Amnon fie, na ɔno deɛ ɔda hɔ, na ɔfaa mmɔre fɔtɔe, na ɔyɛ ɔtatere n'anim, na ɔkyee tatere no, na ɔtuaa akyiɛdadeɛ no, na ohwie no n'anim, nso wampɛ sɛ wodie. Na Amnon kaa sɛ, ma nnipa nyinaa mfiri me ho mfiri adi. Na nnipa no nyinaa firi ne ho firi adi. Na Amnon ka kyerɛɛ Tama sɛ, fa aduane no bra piem na menni no wo nsɛm. Na Tama fa tatere a ɔyɛ no de kɔmaa onua Amnon pie no mu. Na ɔde rema no sɛ onie no, ɔsɔɔ no mu, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, bra, bɛda me nkyɛn, me nua. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, dabi, me nua, mmara me ase, na wɔnyɛ sa Israel mu, nni adwodwentisɛm yi, na me deɛ, ɛhempo na mede mahohora mɛkorɔ, na wo deɛ, wobɛyɛ sɛ Israel mu dedentwie no bi, na afei, ɛne ɔhene nkɔkasa, na ɔremfa me nka me wo. Nanso wampɛ sɛ wotie no, na ɛnam sɛ ne ho yɛ dene sene no nti, ɔbrɛɛ n'ase no dae. Ɛna Amnon de ɛtane kɛseɛ tan no pii, ma ɔtane a ɔde tan no sene ɔdɔ a ɔdɔɔ no no. Na Amnon ka kyerɛɛ no sɛ, sɔre kɔ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, pamo a worepam me yi sen bɔne a woyɛɛ me no. Na wampɛ sɛ wotie no. Na wɔfrɛ n'abɔfra a ɔsom no no sɛ,
pamo oyifiri mi sufredi na to ɛpono akyi kurokuro mu wɔ n'akyi nso na taade nwanwona yu bi hyɛ no na saa matakarina na ɔhene mama a ɔyɛ mmabunu no hyɛ na ne somfo no de no firi adi na wɔto ɛpono akyi kurokuro mu wɔ n'akyi ɛna Tama sesa nso gu n'atifi na wɔsunsuan na taade nwanwona a ɛhyɛ no mu na wɔde ne nsa gu ne ti de benabɔ ara kɔe na ne nua Absalom ka kyerɛ no sɛ wo nua Amnon akɔ wo ho anaa na afei me nua moawa no ɔyɛ wo nua ɛmfa wakoma ntɔ asɛm yi so na Tama tra ne nua Absalom fie hyɛ ne ho fie kom na ɔhene Dawid tee nsɛm yi nyinaa no ne bo fuw sɛ na Absalom ne Amnon ankasa bɔne anaa papa na Absalom tane Amnon sɛ wabrɛ ne nua Tama aseɛ nti na mfie mmienu akyiri no Absalom ma wɔkɔtwitwa ne nwan ho wɔ Baal-Hasor a ɛda Efraim ho na Absalom hyia ɔhene mma nyinaa kɔɔ hɔ na Absalom baa ɔhene nkyɛn bɛkaa sɛ hwɛ wakoare ma wɔkɔtwitwa ne nwan ho nwi enti ma ɔhene ne ne nkoa ne nakoa nkɔ na ɔhene ka kyerɛ Absalom sɛ dabi meba ma yɛn nyinaa nkɔ na yɛankɔyɛ wɔ so duru na ɔhyɛ no nanso wampɛ sɛ ɔkorɔ na ohyiraa no ɛna Absalom kaa sɛ sɛ nte saa ma me nua Amnon ne yɛnkɔ na ɔhene ka kyerɛ no sɛ adɛn nti na wɔne wɔn korɔ na Absalom hyɛ no ara na wɔma Amnon ne ɔhene ma no nyinaa ne no kɔe nso na Absalom ahyɛ ne mmeranteɛ sɛ monhwɛ na sɛ Amnon akomanya nsɛm mu anigyeɛ na mese mo sɛ mommɔ Amnon a munku no munsuro ɛnyɛ me na mahyɛ mo monyɛ den na monyɛ mo ho mmarima na Absalom mmeranteɛ no yɛ Amnon sɛdeɛ Absalom hyɛɛ wɔn no ɛna ɔhene ma no nyinaa sɔre tenatena wɔn mfunumu so dwanedwaneeɛ na wɔwɔ kwa mu no asɛm no duru Dawid nkyɛn sɛ Absalom akum ɔhene ma no nyinaa na ɔmu baako mpo anka ɛna ɔhene sɔre sunsuan ne ntaadeɛ mu na ɔdaa fam na ne nkoa nyinaa gyinagyina hɔ asunsuan wɔn ntaadeɛ mu na Dawid nua Simeon ba Yonadab buaa sɛ mma me wura nwene sɛ wakum ɔhene ma mmeranteɛ no nyinaa na Amnon ko na wawuo na ɛwɔ Absalom ano ara frida no a ɔbrɛ onua Tama aseɛ no na afei mma me wura ɔhene mfa asɛm no nhyɛ n'akoma mu sɛ ɔhene ma nyinaa awuwu na Amnon ko na wawuo na Absalom dwane na aberante a wɔwɛn no ma n'ani so hwɛe na hwɛ na nipa bebree nam kwan a ɛwɔ n'akyiri no so bepɔ no nkyɛn mu reba na Yonadab ka kyerɛ ɔhene sɛ hwɛ ɔhene ma no reba sɛ wakoa kaeɛ no sɛ ɛteɛ ne no na owie kasa no pɛ na hwɛ ɔhene ma no nyinaa baeɛ na wɔmemaa wɔn ani susui na ɔhene nso ne ne nkoa nyinaa nso su esu kɛseɛ pa na Absalom dwanee na ɔkɔɔ Gesurhene Amihud ba Tama nkyɛn na Dawid gyam ne ba no nna nyinaa na Absalom dwane kɔɔ Gesur no ɔtenaa hɔ mfeɛ 3 na ɔhene Dawid ani gyinaa Absalom ɛfiri sɛ na ne werɛ akyekye Amnon wuo no ho Samuel ngoma ɛtɔ so 2 ti 14 na Suria ba Yoab hunu sɛ ɔhene akoma wɔ Absalom ho na Yoab soma ma wɔkɔɔ Tekoa kɔfaa ɔbaa nyansafoɔ bi firi hɔ bae na ɔka kyerɛ no sɛ dare wo ho oyiyɛni na hyɛ ayuyɔ ntaadeɛ nanso nsrango na yɛ sɛ ɔbaa a ofiri gyam owufuo akyɛreɛ na kɔ ɔhene nkyɛn kɔkasa asɛm yi kyerɛ no na Yoab de nsɛm no hyɛ n'anum na Tekoani baa no rekɔka asɛm akyerɛ ɔhene no wɔde n'anum butuu fam kotow no kaa sɛ ɔhene boa na ɔhene ka kyerɛ no sɛ ɛdeɛ na ayɛ wɔ na ɔse ampa meyɛ okunafoɔ me kunu awu na wafena wɔ mabarima baanu na wɔn baanu no kɔko wiram a ɔgyefoɔ biara ni wɔn ntam na ɔbaako bɔ ɔbaako ma no wui na hwɛ abusua no nyinaa sɔre atia wafena sɛ didie ɔbɔ onua no ma na onua a wɔdi no awuo no kra nti yenku no na yɛbɛsɛe ɔdidifoɔ no nso na ɔde rebedu mensama aka no na wanya din ana otikafoɔ a ma me kunu asase ani na ɔhene ka kyerɛ ɔbaa no sɛ kɔ wo fie na mɛhyɛ wo ho ahyɛdeɛ na Tekoani baa no ka kyerɛ ɔhene sɛ me wura ɔhene me ne magya fie na ɛso yi na
na ɔhene ne n'adwa ne bem. Na ɔhene kaa sɛ, obi ka wo asɛm bi a fa no bra me nkyɛn na ɔrensane nka wo bio. Na ɔbaa no kaa sɛ, ma ɔhene nkae Awurade wo Nyankopɔn, na mogya ho werɛfoɔ no ansɛe ama no anɔɔso, na wankum me ba. Na ɔse, sɛ Awurade te ase yi, wo ba nwi biako mpo rentɔ fam. Ɛna ɔbaa no kaa sɛ, mesrɛ wo, ma wafe na nka me wura ɔhene asɛm bi. Na ɔse, kae. Na ɔbaa no se, ɛneɛ adɛn nti na wɔsusu saa adeɛ yi Nyankopɔn man ho? Na sɛ ɔhene reka asɛm yi a, ɔte sɛ deɛ odi so. Sɛ ɔhene nkɔfa ne nipa a wapam no no nsa ne ma. Na wuo na yɛrewuo yi, na yɛte sɛ nsuo a wɔahwie agu fam a wɔntumi mmoa ano. Na Onyankopɔn renyi ɔkra, na ɔdwene adwene. Na deɛ wapam ayi no, wampam anyi no amfiri ne nkyɛn. Na afei deɛ nti a mebaeɛ na me ne me wura ɔhene abɛka asɛm yi ne sɛ, ɔman no maa me suroe, na wafena kaa sɛ, me ne ɔhene bɛkɔ akɔkasa. Ebia ɔhene bɛyɛ deɛ n'abaawa sɛ no. Sɛ ɔhene betie na wayi n'abaawa afiri onipa a ɔpɛ sɛ ɔsɛe me ne me ba firi Onyankopɔn agyapadeɛ mu no nsɛm. Na wafena kaa sɛ, me wura ɔhene asɛm nyɛ me ahodwo. Na sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ teɛ no na me wura ɔhene nso teɛ. Sɛ ɔbɛte papa ne bɔne, enti Awurade wo Nyankopɔn ni w'akyi. Ɛna ɔhene bua se ɔbaa no sɛ, nsi me asɛm a merebisa wo yi so. Na ɔbaa no se, ma me wura ɔhene nka sɛ. Na ɔhene kaa sɛ, Yoab nka wo ho yɛ nyinaa mu anaa? Na ɔbaa no bua sɛ, sɛ ɔkra te ase yi, me wura ɔhene, ɛnyɛ sɛ obi bɛma ne nifa anaa benkum afiri deɛ me wura ɔhene aka no nyinaa ho. Na wakoa Yoab na ɔhyɛɛ me, na ɔno ara na ɔde nsɛm nyinaa hyɛɛ wafena anum sɛ, ɔbɛdane asɛm no ani aka nti na wakoa Yoab ayɛ saa adeɛ yi. Na me wura ɔhene yɛ onyansafoɔ sɛdeɛ Nyankopɔn bɔfoɔ nyansa teɛ. Na wahunu deɛ wɔ asase so nyinaa. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Yoab sɛ, hwɛ mema wo kwan, kɔ na kɔfa aberanteɛ Absalom sane bra. Na Yoab n'anim butuu fam kotoe, na ohyiraa ɔhene. Na Yoab kaa sɛ, ɛna na wakoa ahunu sɛ manya me wura ɔhene anim animonyam, sɛ ɔhene ayɛ deɛ n'akoa aka akyerɛ no. Na Yoab si mu kɔ Gesu kɔfaa Absalom baa Yerusalem. Na ɔhene kaa sɛ, ma no mma ne nkɔ ne fie, na m'anim na ɔrenhunu. Ɛna Absalom ma ne kɔɔ ne fie, na wanhunu ɔhene anim. Nso Israel nyinaa mu, obiara ho nyɛ fɛ sɛ Absalom. Na ɛma wɔkamfo no sɛ, ɛfiri ne nan ase kosi ne mpampam, ɛdɛm biara ni ne ho. Na sɛ woyi ne ti, nso daa afe duru a woyi, ɛfiri sɛ, ɛyɛ ne duru a woyi. Na wɔkari ne tirinwi no a, ɛyɛ nnwetɛbena 200 ɔhene abrammɔ so. Na wɔwɔ mmabarima baasa ma Absalom ne ɔbaa baako a wɔfrɛ no Tama. Ɔyɛ ɔbaa n'anim yɛ fɛ. Na Absalom dii Yerusalem mfeɛ 2, nso wɔanhunu ɔhene anim. Na Absalom soma ma wɔkɔfrɛɛ Yoab sɛ ɔrebɛsoma no ɔhene nkyɛn. Nso wampɛ sɛ ɔba ne nkyɛn, na ɔsomaa ne mprenu so bio. Nso wampɛ sɛ ɔba, na ɔka kyerɛɛ ne nkoa sɛ, monhwɛ, Yoab afuo wɔ me deɛ ho, na wɔwɔ atɔkoɔ wɔ hɔ, monkɔnkɔto mu gya. Na Absalom nkoa no kɔtoo afuo no mu gya. Ɛna Yoab sɔre baa Absalom nkyɛn efie bɛka kyerɛ no sɛ, adɛn nti na wo nkoa de ogya akɔto m'afuo a mewɔ no mu? Na Absalom ka kyerɛɛ Yoab sɛ, hwɛ, masoma ama waba wo nkyɛn sɛ, bra ha, na mensoma wɔ ɔhene nkyɛn sɛ, adɛn nti na mefiri Gesa mebaeɛ? Ɛyɛ ma me sɛ anka meda so mewɔ hɔ, na afei mehunu ɔhene anim, na sɛ ɛso bi da me so a, onkume. Ɛna Yoab baa ɔhene nkyɛn bɛka kyerɛɛ no, na wɔfrɛɛ Absalom, na wɔbaa ɔhene nkyɛn, na wɔkɔtoo no de n'anim butuu fam ɔhene anim, na ɔhene fee Absalom ano. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, ti 15. Na yei akyiri no, Absalom siesie nteaseɛnam ne apɔnkɔ fae, ne mmarima 50 a obetu n'anim mmirika. Na Absalom tuaa ahema kogyinaa kuro no pono ano kwan ho. Na obiara a ɔwɔ asɛm bi na ɔreba ɔhene nkyɛn abedie no, Absalom frɛ no sɛ, kuro bɛn so na wofiri? Na ɔse, Israel musuakuo bi mu na wako afiri a. Absalom ka kyerɛ no sɛ, hwɛ, wo nsɛm yɛ na ɛtene, nanso obi ne hɔ a ofiri ɔhene fa mu a obetie ama wo. Nso Absalom ka sɛ,
hwan na ɔde me besi asase yi so temfuo na me nkyɛn na anka obiara a wokura sem bi ana atemudie bi bɛba na mabu no atɛntenene. Na sɛ obi twe prin no bɛkoto no a ɔtene ne nsa so ne mu na ɔfe n'ano. Na saa na Absalom yɛ Israel a wɔba ɔhene nkyɛn asɛnniɛ no nyinaa. Na Absalom de wie a Israel mmarima akoma. Na mfinhyia 9 twaa mu no, Absalom ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, mesrɛ wo, ma menkɔma m'aboade a mede me hyɛ Awurade bɔ wɔ Hebron, ɛfiri sɛ metena Jesur wɔ Aram no. Wakoa hyɛ bɔ sɛ Awurade de me san ba Yerusalem a, ɛnea mɛsom Awurade. Na ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, fa somdwie kɔ. Na osii mu kɔɔ Hebron. Na Absalom somasoma akwansrafoɔ ma wɔkɔ Israel musuakuo nyinaa mu sɛ, mote totorobɛnto nka ara pa a monka sɛ Absalom adi hene wɔ Hebron. Na mmarima ahanu a wɔfrɛ wɔn firi Yerusalem ka Absalom ho kɔe. Na wɔn deɛ ɔkɔhunu na wɔnim ho hwee. Na Absalom soma ma wɔkɔhyia Giloni Ahitofel, Dawid apɛ anima firi ne kuro Gilo mu bere a ɔrebɔ afɔdeɛ no. Na atirisupam no mu yɛ den, na nnipa a wɔwɔ Absalom nkyɛn no kɔɔ so dɔɔso ara. Na ɔkakyerɛfoɔ bi baa Dawid nkyɛn bɛkaa sɛ, Israel mmarima akoma di Absalom akyi. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ ne nko a wɔne no wɔ Yerusalem nyinaa sɛ, monsɔre ma yɛnwane, na yɛrennya mu afiriyɛ Absalom anim. Monyɛ ntɛm ma yɛnkɔ, na wɔanyɛ ntɛm a mɛto yɛn anyɛ yɛn bɔne bi, na wɔamfa nkrantɛ ano a mɛbɔ kuro yi. Na ɔhene nko aka kyerɛɛ ɔhene sɛ, sɛdeɛ me wura ɔhene pɛ nyinaa no, hwɛ, wɔn nko anie. Ɛna ɔhene firi adie, na ne fiefoɔ nyinaa dii n'akyi. Na ɔhene gya mma mpenafoɔ 10 sɛ wɔnhwɛ fie. Na ɔhene firi adi, na ɔman no nyinaa dii n'akyi, na wɔkɔgyinaa ɛdan bi a ɛwɔ akyirikyiri ho. Na ne nkoa nyinaa sene faa ne nkyɛn. Na Keretifoɔ nyinaa, ne Peletifoɔ nyinaa, ne Gatifoɔ nyinaa, mmarima 600 a wodii n'akyi firi Gat baeɛ no, betwaa mu ɔhene anim. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Gatni Itai sɛ, adɛn nti na wo nso wo ne yɛn rekorɔ? Sane kɔ na kɔtena ɔhene nkyɛn, na woyɛ ɔnanani ne wo kuro mu ɔmamtuni so. Nnora nko ara na wobaeɛ, na ɛnnɛ memma wo ne yɛn nkokyini, na me deɛ merekɔ baabiara a metumi makorɔ. Sane na fa wo nuanom nso ka wo ho sane kɔ adɔeɛ ne nokorɛ so. Na Itai buaa ɔhene sɛ, sɛ Awurade te aseɛ na me wura ɔhene nso te aseɛ yi, faako a me wura ɔhene bɛtena hɔ no, ewuo mu o, nkwa mu o, ɛhɔ ara na wakoa bɛtena. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Itai sɛ, bra bɛsene. Na Gatni Itai ne ne mmarima nyinaa ne mmɔfra a wɔka ne ho no nyinaa betwam. Na asase no sofoɔ nyinaa de ne kɛseɛ sui. Na ɔman no nyinaa twaa mu kɔe. Na ɔhene twaa asuo Kedron, na ɔman no nyinaa twae kɔfaa ɛserɛ so kwan fam. Na hwɛ, Sadok nso nie, na Lewifoɔ nyinaa ka ne ho. Wɔso Nyankopɔn apam adaka no, na wɔsoɛɛ Nyankopɔn apam adaka no sii hɔ. Na Abiatar bɔɔ ɔhye afɔdeɛ kosii sɛ ɔman no nyinaa firi kuro no mu twaa mu wieeɛ ansa. Na ɔhene ka kyerɛɛ Sadok sɛ, fa Nyankopɔn adaka no sane kɔ kuro no mu. Sɛ minya Awurade anim animuonyam a, ɔde me bɛsane aba, na wama mabehu no ne ne tenabea bio. Na sɛ ɔka sɛ, mempɛ wo a, hwɛ minie, ma no nya me sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Na ɔhene ka kyerɛɛ ɔsɔfoɔ Sadok sɛ, sɛ woahunu, sane kɔ kuro no mu dwoodwoo, na wo ba Ahimaas ne Abiatar ba Yonatan, ɔma baanu no ne mo ntena. Monhwɛ, mɛtwentwɛn me nan ase ɛserɛ so mpaprɛ mu akosi sɛ asɛm a mobɛka kyerɛ me bɛfiri mo nkyɛn aba. Ɛna Sadok ne Abiatar de Nyankopɔn adaka no san baa Yerusalem, na wɔbɛtena hɔ. Na Dawid foro Ngo Bepɔ, na ɔreforo no, na ɔde sum, na wakata ne ti, na ɔnam anammɔnhunu mu, na ɔman a wɔne no nam no nyinaa akatakata wɔn ti. Na wɔreforo no, na wɔresum. Na obi ka kyerɛɛ Dawid sɛ, Ahitofel fra wɔn a wɔne Absalom apam no mu. Na Dawid ka sɛ, Awurade, mesrɛ wo, ma Ahitofel agyina tuo nnane nkwaseasɛm. Na Dawid duru atifi, deɛ wɔsɔre Onyankopɔn no. Hwɛ, Akan Husai behyiaa no. Wɔsunsuan n'atadeɛ mu, na dɔte agu n'atifi. Na Dawid ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ wo ne me sene kɔ a, wobɛyɛ adeso ama me. Na sɛ wosane kɔ kuro no mu kɔka kyerɛ Absalom sɛ, ɔhene,
mɛyɛ w'akoa sɛdeɛ Akane no meyɛɛ wagya akoa no. Na afei deɛ mɛyɛ w'akoa a wobɛma Ahitofel agyinatuo no ayɛ ɔkwa ama me. Na asɔfoɔ Sadok ne Abiatar ni wo nkyɛn hɔ anaa? Enti asɛm biara a wobɛte no ahemfie no, ka kyerɛ asɔfoɔ Sadok ne Abiatar. Hwɛ wɔn mma baanu no, Sadok ba Ahimaas ne Abiatar ba Yonatan wɔ wɔn nkyɛn hɔ. Na wɔn so na momma asɛm biara a mobɛteɛ mfa nnuru me nkyɛn. Na Dawid adamfo Hussein baa kuro no mu, na Absalom baa Yerusalem. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 16. Na Dawid twaa mu firi atifi hɔ kakra no, hwɛ, Mefiboset abɔfra Siba behyiaa no. Ɔde mfurumu 2 a wahyehyɛ wɔn a wɔsoso pan no mu a 200, ne bobe aba a wabɔ no ntoa wɔ ha, ne brodoma ntoa wɔ ha, ne nsa nwoma kotokuo ma. Na ɔhene ka kyerɛɛ Siba sɛ, wode yeinom rebɛyɛ dɛn? Na Siba se, mfurumu yi wɔmfa mma ɔhene fie na wɔntena so. Na paano ne nnuaba yi mmeranteɛ no ni. Na nsa yi nso wɔmfa mma wɔn a wabrɛ ɛsrɛ soɔ na wɔnnom. Na ɔhene ka sɛ, na ɛhe na wo wuraba no wɔ? Na Siba ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, hwɛ, ɔte Yerusalem na ɔse ɛnɛ Israel fie bɛdane m'agya ahennie ama me. Ɛna ɔhene ka kyerɛɛ Siba sɛ, hwɛ, deɛ ɛyɛ Mefiboset deɛ nyinaa yɛ wo dea. Na Siba ka sɛ, mekoto wo, ma menya me wura ɔhene anim animonyam. Na ɔhene Dawid duru Bahurim no, hwɛ, ɔbarima bi a ofiri Saul abusua mu a ɔfrɛ no Simei a ɔyɛ Gera bafrɛdi firi hɔ bae. Na ɔreba no, na ɔredome. Na ɔpaa Dawid ne ɔhene Dawid nkoa nyinaa boɔ. Nso na ɔman no nyinaa, ne mmarima akofofoɔ no nyinaa wɔwɔ ne nifa ne ne benkum. Na Simei redome no, sɛ ɔka yɛnie. Firi adi, mogyapɛfoɔ, onipa huhuni. Awurade adane sɔre a wobɛdii n'adeɛ no fie mogya nyinaa aba wo so. Na Awurade de ahenni no ahyɛ wo ba Absalom nsa. Na hwɛ, w'amanneɛ mu na woda yi, na onipa a mogya wɔ ne ho ne wo. Ɛna Siria ba Abisai ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, adɛn nti na ɔkraman firi dome me wura ɔhene yi? Ma menkɔfa ne tirɛ. Na ɔhene se, ɛdeɛn na me ne mo Seruia mma wɔyɔ? Ma no nnome ara. Na Awurade ase no sɛ, dome Dawid. Na hwan na wɔbɛka kyerɛ no sɛ, adɛn nti na woreyɔ sɛ yie? Na Dawid ka kyerɛɛ Abisai ne ne nkoa sɛ, hwɛ, me ba a ofiri me yam na ɔrehwehwɛ me akume yi, na kampɛ sɛ Benyamin yi. Munyaa no mma no nnome, ɛfiri sɛ Awurade na wahyɛ no. Ebia Awurade bɛhwɛ mama ne hunu. Na Awurade de papa ahyɛ me nnome a ɔredome me nnɛ yi anan mu. Na Dawid ne ne nipa no nam kwan no so rekorɔ no, na Simei nam bepɔ no ho ne ntenten so rekɔ. Na ɔrekorɔ no, na ɔredome ara. Na osianee no paa n'aboɔ, na ɔtoo mfuturo petee. Na ɔhene ne ɔman a ɔka ne ho no nyinaa duri, na wabrɛ, na wɔhome wɔ hɔ. Na Absalom ne Israel mmarima nyinaa baa Yerusalem. Na Ahitofel ka ne ho. Na Akani Husai a ɔyɛ Dawid adamfo no baa Absalom nkyɛn no, Husai ka kyerɛɛ Absalom sɛ, ɔhene nkwa so. Na Absalom ka kyerɛɛ Husai sɛ, wadɔyɛ a wode yɛ w'adamfo nie. Adɛn nti na wo ne w'adamfo no ankorɔ? Na Husai ka kyerɛɛ Absalom sɛ, daabi, na deɛ Awurade ne ɔman yi ne Israel mmarima nyinaa afa no no, ɔno na mɛne deɛ, na me ne no atena. Bio nso, hwan na mɛsom no? Ɛnyɛ ne ba anim. Sɛdeɛ mesom wagya anim no, saa ara na mɛyɔ no w'anim. Ɛna Absalom ka kyerɛɛ Ahitofel sɛ, muntu deɛ yɛnwɔ ho agyina. Na Ahitofel ka kyerɛɛ Absalom sɛ, kɔ wagya mpenafo a ogyaa wɔn sɛ wɔnhwɛ fie no ho. Na Israel nyinaa nte sɛ, wama wɔn ho abɔn wagya, na wɔn a wɔwɔ wɔn nkyɛn nyinaa nsa bɛyɛ den. Ɛna wosii Absalom ntomadan, aban no atifi. Na Absalom kɔɔ n'agya mpenafoɔ no ho, Israel nyinaa anim. Na Ahitofel ɛfo a wotuu na no mu te sɛ deɛ obi kobisa Nyankopɔn hɔ adeɛ. Na saa na Ahitofel afotuo nyinaa teɛ, ma Dawid ne Absalom. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 17. Na Ahitofel ka kyerɛɛ Absalom sɛ, na menkɔyi mmarima 12,000 na mensɔre menkɔti Dawid anadwo yi, na wabrɛ na ne nsɛm ago, na menkɔ no so nyi no hu, na ɔmane a ɔka ne ho nyinaa nwane, na menkum ɔhene no nko.
na memfa ɔman no nyinaa mensan mmra wo sɛde ayeforo ba ne kunu nkyɛn na onipa baako pɛ na wɔrehwehwɛ no aku no na ɔman no nyinaa bɛyɛ kom. Na sɛm no tɔɔ Absalom ne Israel mpanimfoɔ nyinaa asom. Na Absalom kaa sɛ, kɔfrɛ Akini Husai nso bra na yɛntie deɛ ɛwɔ ɔno nso anum. Na Husai baa Absalom nkyɛn no, Absalom ka kyerɛ no sɛ Ahitofel aka nie, yɛnni n'asɛm no so anaa? Sɛ ɛnte saa a, wɔn nso ka bi. Husai ka kyerɛ Absalom sɛ, ɛfo a Ahitofel tuu seesei deɛ nyɛ. Na Husai se, wara wonim wagya ne ne mmarima sɛ wɔyɛ ahoɔdenfoɔ, na wɔn bo ehuri sɛ sisiri a wafa ne mma wuram, na wagya nso yɛ dɔmmarima, na ɔne nkurɔfoɔ no renna anadwo yi. Hwɛ, sɛ wakɔhu ntamena bi mu anaa baabi, na sɛ mfitiaseɛ no wɔ mu bi totɔ a, obiara a ɔbɛteɛ no bɛka sɛ, ɔman a wodi Absalom akyire no edi nkuguo. Na deɛ ɔyɛ ɔbarima, na n'akoma te sɛ gyata akoma mpo, ehu nti obɛhodwo, na Israel nyinaa nim sɛ wagya yɛ dɔmmarima, na wɔn a wɔka no ho nso yɛ akofofoɔ. Enti meretu wofo sɛ, boaboa Israel nyinaa no wɔ wo nkyɛn, firi Dan kosi Beer-Seba, sɛ mpoano anwea dodoɔ, na wara kɔ sa no, na yɛkɔto no baabiara a wɔbɛhu no a, yɛato ahyɛ no so, sɛdeɛ boso gu fam, na ɔno ne mmarima a wɔka ne ho no mu baako mpo anka. Nanso, sɛ ɔtwe ne ho kɔ kuro bi mu a, Israel nyinaa de ntampehoma bɛto kuro no ho, na yɛatwe akɔ esuo mu, akɔsi sɛ wɔrenhunu ɔboɔ ketewa biako mpo wɔ hɔ. Ɛna Absalom ne Israel mmarima nyinaa kaa sɛ, Akini Husai afotuo no yɛ sene Ahitofel deɛ no. Na Awurade na ahyɛ sɛ ɔma Ahitofel afutu pa no nyɛ ɔkwa, na Awurade de bɔne aba Absalom so. Ɛna Husai ka kyerɛ asɔfoɔ Sadok ne Abiata sɛ, ɛfo a Ahitofel atu Absalom ne Israel mpanyimfoɔ nie, na ɛfo a me nso matuo nie. Na afei mo nso mantɛm, na wɔkɔka nkyerɛ David sɛ, ntena ɛsrɛ so mpapre mu anadwo yi, na twa mo na twa korɔ, na wɔamɛmene ɔhene ne nkurɔfoɔ a wɔka ne ho nyinaa. Nso na Yonatan ne Ahimaas tete En-Rogel, na abaawa bi kɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, wɔnkɔka nkyerɛ ɔhene David, ɛfiri sɛ wɔntumi nkɔ kuro no mu ma wonhu wɔn. Nso aberanteɛ bi kohuu wɔn, na ɔkɔka kyerɛɛ Absalom, na wɔn baanu no kɔntɛm koduru Bahirim, barima bi fie, na ɔwɔ abura na di hɔ, na ɔsane kɔɔ mu. Na ɔbaa no faa nkatasoɔ bi de kataa abura n'ano, na wɔde atoko a wasie trɛtrɛ so, na obiara nhu hwee. Na Absalom koa no duru ɔbaa no nkyɛn efie hɔ no, ɔkaa sɛ, ɛhe na Ahimaas ne Yonatan wɔ? Na ɔbaa no se, wɔatwa asuwa no kɔ. Na ɔhwehwɛɛ wɔn, na wɔanhu wɔn no, ɔsan baa Yerusalem. Na wɔn korɔ akyiri no, ofiri abura no mu firi adi. Na wɔkɔ kɔka kyerɛɛ ɔhene David. Na ɔka kyerɛɛ David sɛ, monsɔre nkɔtwa asuo no ntɛm, na ɛfo a Ahitofel atu mo ho nie. Ɛna David ne nkurɔfoɔ a wɔka ne ho nyinaa sɔre kotwaa Yordan. Adeɛ kyee anɔpa no, na wɔn mu baako mpo nkae a onya ntwa Yordan. Na Ahitofel hunu sɛ wɔanni n'afotuo soɔ no, ɔhyehyɛɛ n'afunumu, na ɔsɔre kɔɔ ne fie, ne kurom, na ɔtotoo ne fie, na ɔkɔsɛn ne mene wuiɛ, na wosie no n'agya da mu. Na David duru Mahanaim, na Absalom kotwaa Yordan, ɔno ne Israel mmarima nyinaa. Na Absalom de Amasa sii Yoab anan mu sii dɔm no so. Nso na Amasa yɛ ɔbarima a ɔfrɛ no Yitra, Israelni a ɔkɔɔ Nahas baba Abigail, Yoab ne na Seruia nua ho no ba. Na Israel ne Absalom kɔkyeree nsraban Gilead asase so. Na David duru Mahanaim no, Nahas ba Sobia ofiri Amonfoɔ Raba, ne Amiel ba Makel a ofiri Lodiba, ne Gilead ne Baslaya ofiri Rogelim no, de mpa ne nyowa ne nkukuo ne atokoɔ ne asikyirisam ne nkyeweɛ ne asɛ ne asedua ne ɛwoɔ ne nufusuo ne sradeɛ ne anantwie nufusuo a akyenkyere mu a brɛ David ne nkurɔfoɔ a wɔka ne ho no sɛ wonni. Na wɔse, ɛkɔm de nkurɔfoɔ no, na wabrɛ, na sukɔm de wɔn ɛsrɛ so. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 18. Na David kan ɛdɔm a wɔka ne ho no, na wɔde mpempem so asafohene ne ɔhaha so asafohene sisii wɔn so. Na David gya ɛdɔm no kwan, de abupan mmiɛnsa mu biako hyɛɛ Yoab nsa. Na wɔde biako hyɛɛ Seruia ba Abisai Yoab nua nsa. Na wɔde biako hyɛɛ Gatni Itai nsa.
Na ɔhene ka kyerɛɛ ɛdɔm no sɛ, Fire na me nso me ne mo refiri akorɔ. Na ɛdɔm no kaa sɛ, Mfiri nkɔ, na sɛ dwane na yɛdwane a, wɔrennwene yɛn ho. Na sɛ yɛmu fa totɔ nso a, wɔrennwene yɛn ho. Na wote sɛ yɛmu mpem 10. Na enti, ɛyɛ sɛ wofiri kuro no mu di bua yɛn. Na ɔhene ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Deɛ ɛyɛ wɔ mo ani soɔ no, mɛyɔ. Na ɔhene gyinaa kuro pono no nkyɛn. Na ɛdɔm no nyinaa firi adi, ɔhaha ne mpempem so. Na ɔhene hyɛɛ Yoab ne Abisai ne Itai sɛ, Mo ne aberanteɛ Absalom no ni no brɛ ma me. Na ɔhene rehyɛ asafohene nyinaa Absalom ho no, ɔman no nyinaa tee. Na ɛdɔm no firi adi kɔ wuram kɔhyiaa Israel. Na ɔko ɛdɔm no Efraim kwae mu. Na ɔka Israel ɛdɔm no gui. Dawid nkoa n'anim. Na ekum kɛseɛ baa hɔ da no. Nipa 20,000. Na ɛhɔ ko no trɛɛ asase no nyinaa ani. Na ɛdɔm no mu, wɔn a wɔwu kwae no mu dɔɔso sene wɔn a wɔwu nkrantɛ ano da no. Na Absalom hyiaa Dawid nkoa. Nso na Absalom te afurumu pɔnkɔ so. Na afurumu pɔnkɔ no de ne fa odupɔn kɛseɛ bi man kusuu ase. Na ne tiri kɔko a odupɔn no mu maa no sensane ɔsoro ne fam ntɛm. Na afurumu pɔnkɔ a ɔwɔ n'aseɛ no sene kɔe. Na ɔbarima bi kohuni. Na ɔkɔka kyerɛɛ Yoab sɛ, Hwɛ, makɔhunu Absalom sɛ ɔsane odupɔn bi soɔ. Na Yoab ka kyerɛɛ ɔbarima a ɔka kyerɛɛ no no sɛ, Hwɛ, wohunu no. Adɛn nti na woammɔ no anhwe fam hɔ? Na anka mɛma wo dwetɛ 10 ne abɔsoɔ. Na ɔbarima no ka kyerɛɛ Yoab sɛ, Sɛ wokari dwetɛ 1,000 gu me nsɛm pa a, merentene me nsa menka ɔhene ba no. Na yɛn asomu na ɔhene hyɛɛ wo ne Abisai ne Itai sɛ, Monhwɛ yie obiara biara aberanteɛ Absalom no ho. Anaasɛ sɛ anka mitwaa ne kra ho nkontompo a, nso asɛm biara nhunta ɔhene. Wo deɛ, anka wobɛpa m'akyi agyina akyiri. Na Yoab ka sɛ, Merentwentwɛ me nan ase w'anim sa. Na wɔfa mpɛmɛ 3 kurae. Na wɔde kɔwowɔ Absalom akoma mu bere a ɔda so yɛ anikan odupɔn no mu. Na mmeranteɛ du a wokura Yoab akode atwa Absalom ho hyiae. Na ɔbobɔɔ no kum no. Ɛna Yoab hyɛ ne totorobɛnto. Na ɛdɔm no nyinaa san firi Israel akyi. Na Yoab san kaa ɛdɔm no. Na woyi Absalom de no too kwaeɛ mu hɔ, amena kɛseɛ bi mu. Na ɔboaboa aboɔkuo kɛseɛ pa ano guu ne so. Na Israel nyinaa dwane kokɔɔ wɔn ntomadan mu. Nso Absalom te aseɛ no, osinka yɛdum bi a ɛwɔ ɔhene bɔnhwa mu fae. Na ɔse, Minni ɔbabarima a ɔde no bɛkae me din. Na ɔde ne din too odum no. Na wɔfrɛ no Absalom nsɛnkyerɛnneɛ de besi nnɛ. Ɛna Sadok ba Ahimaas kaa sɛ, Ma mentu mmirika menkɔbɔ ɔhene kaseɛ pa yi, sɛ Awurade abu n'atɛn n'atamfo ho. Na Yoab ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnyɛ wo na wobɛyɛ kaseɛbɔni nnɛ. Dabi na yɛ kaseɛbɔni. Na nnɛ deɛ nkɔbɔ kaseɛ, na ɔhene ba atɔ. Na Yoab ka kyerɛɛ Kusni no sɛ, Kɔ na kɔka deɛ woahunu kyerɛ ɔhene. Na Kusni no kotoo Yoab, na ɔfaa mmirika. Ɛna Sadok ba Ahimaas kɔɔ so ka kyerɛɛ Yoab bio sɛ, Ɛyɛ dɛn ara a, ma me nso mentu mmirika minni Kusni no akyi. Na Yoab se, Me ba, adɛn nti na worebetu mmirika yi? Ɛnyɛ kaseɛ a ɛbɛma biribi afiri mu ama woɔ. Na ɔse, Ɛyɛ dɛn ara a metu mmirika. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Tuɛ. Ɛna Ahimaas tuu mmirika faa nsunua kwan so, kosianee Kusni no ho. Na Dawid te kuro no apono 2 no ntam. Na ɔwɛmfoɔ no kɔɔ kuro pono no atifi, ɔfasuo no so. Na ɔmaa n'ani so hwɛe, na hwɛ, ɔbarima bi nko ara de mmirika reba. Na ɔwɛmfoɔ no teɛ mu ka kyerɛɛ ɔhene. Na ɔhene kaa sɛ, Sɛ ɛyɛ ɔno nko a, na kaseɛ bi wɔ n'anomu. Na ɔde ba ara, na opinkyɛe. Na ɔwɛmfoɔ no hunu ɔbarima foforɔ sɛ ɔde mmirika reba. Na ɔwɛmfoɔ no teɛ mu kyerɛɛ ɔpono no hwɛfoɔ no sɛ, Hwɛ ɔbarima foforɔ sɛ ɔde mmirika reba. Na ɔhene se, Ɔno nso yɛ kaseɛbɔni. Na ɔwɛmfoɔ no kaa sɛ, Me deɛ mihunu odikanfoɔ no mmirikatuo sɛ ɛte sɛ Sadok ba Ahimaas mmirikatuo. Na ɔhene se, Onipa pa nie, na ɔde kaseɛ pa reba. Na Ahimaas teɛ mu ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Asomdwie. Na ɔkotoo ɔhene de n'anim butuu fam, na ɔkaa sɛ, Nhyira nka Awurade wo Nyankopɔn a wɔn nipa a ɔmaa wɔn nsa so tia me wura ɔhene no ahyɛ wɔn nsa. Na ɔhene kaa sɛ, Aberanteɛ Absalom ho yɛ anaa?
Na Ahimaas se, Yoab resoma ɔhene akoa bi ne wakoa no. Mihunu kitikiti kɛseɛ bi, na minim adekode. Na ɔhene se, sene gyina ha. Na ɔsene kogyina hɔ. Na hwɛ, Kusni no bae. Na Kusni no kaa sɛ, Me wura ɔhentie kaseɛ. Sɛ Awurade abu atɛn ama wo nnɛ, wɔn a ɔsɔre ti awoɔ no nyinaa ho. Na ɔhene ka kyerɛɛ Kusni no sɛ, Abranteɛ Absalom ho yɛ anaa? Na Kusni no se, Ma me wura ɔhene atamfo, de wɔn a ɔsɔre ti awoɔ pɛ wo bɔne no nyinaa nyɛ sɛ abranteɛ no. Na ɔhene ho popoe. Na ɔforo kɔɔ kuropɔn so pie mu, na osui. Na ɔrekorɔ no, sɛ ɔkaa nie. Me ba Absalom, me ba Absalom. Ɛka me nko a anka misi wɔ nan mu wui. Absalom, me ba. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, ti 9. Na wɔka kyerɛɛ Yoab sɛ, Hwɛ, ɔhene resu, na ɔretwa Absalom ho adwo. Na nkonimdie no danee ɔman no nyinaa bɔbɔɔdie da no. Na ɔman no tee da no sɛ ɔhene redi yaa ma ne ba. Na ɔman no wiawia wɔn ho baa kuro no mu da no. Sɛdeɛ ɛdɔm a wɔde wɔn ko mu adwane abɔ wɔn ho ahohran wiawia wɔn ho no. Na ɔhene deɛ, na wakata n'anim. Na ɔhene de ne kɛseɛ teɛ mu sɛ, Me ba Absalom, me ba. Na Yoab baa ɔhene nkyɛn efie, na ɔkaa sɛ, Wɔhyɛ wo nko a, ɛnɛ wagye wo kra, ne wo mmabarima, ne wo mmammaa kra, ne wo yerenom kra, ne wo mprafoɔ kra, no nyinaa ani wuo nnɛ, sɛ wodɔ w'atamfo na wotane w'adɔfo. Na woakyerɛ nnɛ sɛ, asafohene ne nkoa nyɛ hwee ma wo. Na nnɛ mahunu sɛ Absalom nya nkwa na yɛn nyinaa wuwuu na anka wopɛ. Na afei sɔre firi adi, na kɔka abotoyam asɛm kyerɛ wo nko a. Na meka Awurade sɛ woamfiri adi a, obiara rentena wo nkyɛn anadwo yi. Na ɛno mmom bɛyɛ bɔne ama wo asene bɔne a aba wo so afiri wo mmeranteberɛ de abɛduru sɛsɛɛ. Ɛna ɔhene sɔre bɛtena kuropɔn no mu. Na ɔka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ, Hwɛ, ɔhene ti kuropɔn no mu. Ɛna ɔman no nyinaa baa ɔhene anim. Na Israel deɛ, na wɔdwane kɔ wɔn ntomadan mu. Na ɔman no nyinaa kasakasa Israel musuakuo nyinaa mu sɛ, Ɔhene na ɔgye yɛn firi yɛn atamfo nsɛm. Na ɔno na oyii yɛn Filistifoɔ nsɛm. Na afei Absalom nti wadwane afiri asase yi so. Na Absalom a yɛsraa no ngo dii yɛn soɔ no nso atɔ dɔma no. Na afei, adɛn nti na motwentwɛn sɛ mobɛkɔ akɔfa ɔhene asane aba yi? Na ɔhene Dawid tee deɛ Israel nyinaa aka no. Ɔsoma ma wɔkɔ asɔfoɔ Sadok ne Abiatar nkyɛn sɛ, Monkɔka nkyerɛ Yuda mpanimfoɔ sɛ, adɛn nti na motwentwɛn sɛ mobɛba bɛfa ɔhene asane akɔ ne fie? Me nuanom ne mo, me nnompe ne me nam ne mo. Na adɛn nti na motwentwɛn sɛ mobɛba abɛfa ɔhene asane akorɔ? Na Amasa nso, monka nkyerɛ no sɛ, ɛnyɛ me nnompe ne me nam ne wo. Sɛ wanyɛ dɔm so safohene manim nda nyinaa ansi Yoab anaa mu a, Onyankopɔn ɛnyɛ me sɛɛ na ɔnkɔ so nyɛ me sɛɛ. Na ɔkum Yuda mmarima nyinaa baa sɛ onipa baako. Na wɔsoma ma wɔbaa ɔhene nkyɛn sɛ, Wo ne wo nkoa nyinaa, monsan mmra. Na ɔhene sane baa Yordan no. Na Yuda baa Gilgal sɛ wɔreba abehyia ɔhene, na wɔde no atwa Yordan. Na Benyaminni Gera ba Simei a ofiri Bahurim no yɛ ntɛm ne Yuda mmarima no sane ba behyiaa ɔhene Dawid. Na Benyamin mmarima 1,000 ka ne ho. Na Saul fie abɔfra Siba ne ne mma 15 ne ne nkoa 20 no ne no bae. Na otwa Yordan baa ɔhene anim. Na kodoɔ no twa kɔɔ sɛ ɔde rekɔfa ɔhene fiefoɔ. Na wayɛ deɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Na ɔhene twaa Yordan baeɛ no, Gera ba Simei hwee fam n'anim. Na ɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Mma mi wura mmu amumuyɔ ntome so, na nkae deɛ wakoa fom yɔɔ no da a mi wura ɔhene firi Yerusalem no. Na ɔhene mfa nhyɛ n'akoma mu. Na wakoa nim sɛ mayɛ bɔne. Na hwɛ, me na medi Yosef fie nyinaa kan maba nnɛ sɛ, mirisane mabehyia mi wura ɔhene. Na Siria ba Abisai bua sɛ, Yei nti wɔrenkum Simei, sɛ wadome de Awurade asra no no. Na David se, Ɛdeɛn na me ne mo Seruia ma wɔyɔ, sɛ moyɛ me nnipa a wɔne me di asie nnɛ yi. Ɛnɛ wonkum obi Israel anaa? Minim sɛ ɛnɛ me ne Israel so hene anaa?
Na ɔhene ka kyerɛɛ Simei sɛ, wɔrenkuwo. Na ɔhene kaa no ntam. Na Saul ba Mefiboset san ba behyiaa ɔhene. Na ɔnyɛɛ ne nan ho yie. Na onsiesie ne bɔdwesɛ. Na ne ntaadeɛ nso, onsii. Firi da a ɔhene kɔɔeɛ no de besi da a ɔbaa no asomdwoe mu no. Na ɔbaa Yerusalem behyiaa ɔhene no. Ɔhene ka kyerɛɛ no sɛ, Mefiboset, adɛn nti na wo ne me ankorɔ? Na ɔse, me wura ɔhene, makoa na ɔdaadaa me, na wakoa kaa sɛ, mɛhyehyɛ afunumu atena so akɔ ɔhene nkyɛn, efisɛ wakoa yɛ apakye, na obetwiri wakoa ma me wura ɔhene. Na me wura ɔhene te sɛ Nyankopɔn bɔfoɔ, enti yɛ deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ. Na mɛgya fie nyinaa nyɛ hwee sɛ owuo mma ma me wura ɔhene. Nanso wode wakoa si wɔn a wodidi wo pono soɔ mu. Na asɛntenenee bɛn na mewɔ bio, enso ɛdeɛn na mede bɛteɛm afrɛ ɔhene bio? Na ɔhene kaa sɛ, adɛn nti na woda so ka w'asɛm yi bio? Mese wo ne Siba nkɔkyɛ asase no mu. Na Mefiboset ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, sɛ me wura ɔhene de asomdwoe anya ba ne fie yi, ma no mfa ne nyinaa mpo. Na Gilead ne Barsilai sane firi Rogelim bae. Na ɔne ɔhene twa Yordan, sɛ ɔrekogya no Yordan agya. Nso na Barsilai abɔ akora sɛ, ɔdi mfinhyia 20. Na ɔhene traa Mahanaim no, ɔno na wɔhwɛɛ no. Na wɔyɛ onipa kɛseɛ sɛ, na ɔhene ka kyerɛɛ Barsilai sɛ, wo deɛ, wo ne me ntwa nkɔ, na menhwɛ wo me nkyɛn wɔ Yerusalem. Na Barsilai ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, me nkwa na bɛyɛ ahe na me ne ɔhene mforo nkɔ Yerusalem yi. Madi mfirinhyia 20 nnɛ, mehunu papa ne bɔne mu, anaasɛ wakoa bɛte deɛ medie ne deɛ mɛnom dɛ, anaasɛ bɛte adwontofoɔ mmarima ne mmaa ne bio anaa. Na adɛn nti na wakoa na so nyɛ me wura ɔhene adesoa, na wakoa nkogya ɔhene kwan Yordan agya ara. Na adɛn nti na ɔhene de akatua yi betua me? Ma wakoa mensane nkɔwu me kurom, mɛgya ne me na damena ho. Na hwɛ, ma wakoa Kimham ne me wura ɔhene ntwa nkɔ, na yɔ no deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ. Na ɔhene kaa sɛ, Kimham ne me ntwa nkɔ, na mɛyɔ no deɛ ɛyɛ wɔ w'ani soɔ. Na biribiara a wobɛhwehwɛ no me hɔ no, mɛyɔ ama wo. Na ɔman no nyinaa twa Yordan, na ɔhene nso twae. Na ɔhene fee Barsilai ano, na ɔsan kɔɔ fie. Na ɔhene sene kɔɔ Gilgal, na Kimham ne kɔe. Na Yuda man nyinaa de ɔhene sene kɔe, ne Israel man fa nso. Na hwɛ, Israel mmarima nyinaa baa ɔhene nkyɛn bɛka kyerɛɛ ɔhene sɛ, adɛn nti na yɛn nuanom Yuda mmarima wia wo korɔ, na ɔde ɔhene ne ne fiefoɔ ne Dawid mmarima a ɔka ne ho nyinaa akotwa Yordan aba. Ɛna Yuda mmarima nyinaa bua Israel mmarima sɛ, ɛfiri sɛ ɔhene bɛn me, na adɛn nti na asɛm yi nti wobuhuru wo yi? Yɛde ɔhene ho biribi anaasɛ wakyɛ yɛn biribi? Na Israel mmarima no bua Yuda mmarima sɛ, wɔkyɛ fa du ɔhene mu, na Dawid mu nso me na mewɔ me sene woɔ. Adɛn nti na wabu me ketewa, na masɛm ani kan ama me sɛ mede me hene bɛsan aba? Na Yuda mmarima asɛm yɛ dene sene Israel mmarima asɛm. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, tie 20. Na ɔbarima huhuni bi wɔ hɔ a ne din de Seba a ɔyɛ Benjamin ne Bikri ba. Na ɔhyɛ ne totorobɛnto sɛ, yɛni kyɛfa biara Dawid mu, na yɛni agyapadeɛ Israel ba no nkyɛn. Israel, monkɔ mo ntomadan mu. Ɛna Israel mmarima nyinaa firi Dawid akyi kokodii Bikri ba Seba akyire. Na Yuda mmarima deɛ, wɔbataa wɔn hene ho firi Yordan ho ara de baa Yerusalem. Na Dawid baa ne fie Yerusalem. Na Dawid faa Madu. Mprafo a ogyaa wɔn sɛ wɔnhwɛ fie no de wɔn koguu ɔhwɛ fie mu. Na wɔbɔɔ wɔn akɔnhoma. Na wɔn ho deɛ, wɔankɔ. Na wɔtoo wɔn mu kosii wɔn wuda, ma wodii wɔn kwa bere kuna mu. Na ɔhene ka kyerɛɛ Amasa sɛ, kɔhyiahyia Yuda mmarima ma wɔnhyia nansa yi mu ara, na wɔn nso bra bi. Na Amasa kɔɔ sɛ ɔrekɔhyiahyia Yuda, na wɔkyɛre sene bere a wɔhyɛɛ no no. Ɛna Dawid ka kyerɛɛ Abisai sɛ, afei deɛ Bikri ba Seba bɛyɛ yɛn bɔne asen Absalom deɛ no, wo deɛ fa wo wura nkoa no ti no, na wɔanya afasuo mu nkuro bi amfa, na wɔanyi ne ho amfiri yɛn anim. Ɛna Yoab mmarima, ne Keretifoɔ, ne Peletifoɔ,
ne nnɔmmarima no nyinaa tu dii n'akyiri na wofiri Yerusalem sɛ wɔreti Bikri ba Seba. Na woduru Gibeon boɔ kɛseɛ no ho no, Amasa befiri wɔn anim, na Yoab deɛ na wabɔ n'akotaade a ɔhyɛ no so. Ɛso na ne nkrantɛ abɔsoɔ wɔ. Ɛsɛn n'asene mu bɔha mu, na orifiri adie no, ɛworɔ tɔɔ fam. Na Yoab ka kyerɛɛ Amasa sɛ, Me nua, wo ho yɛ? Na Yoab nsa nifa kɔsɔɔ Amasa bɔdwesɛ mu sɛ ɔrefe n'ano. Na Amasa anhwɛ nkrantɛ a ekura Yoab nsɛm no, na ɔde wɔ ne yafunu mu tuee ne nsono gu fam, na wamfoa no so, na owui. Na Yoab ne ne nua Abisai tii Bikri ba Seba. Na Yoab mmeranteɛ no mu bi gyinaa ne nkyɛn, na ɔkaa sɛ, deɛ ɔpɛ Yoab asɛm ne deɛ ɔyɛ Dawid deɛ no, ma no ne Yoab akyi. Na Amasa yanta mogya mu tempɔn no so. Na ɔbarima no hunu sɛ ɛdɔm no nyinaa gyinagyina hɔ no, ɔtwe Amasa afiri tempɔn no so kɔtoo wiram. Na ɛnam sɛ ohuu sɛ obiara a obeduru ne ho no gyina nti, ɔde ntoma kataa ne so. Na oyii no firi tempɔn no soɔ no, wɔn nyinaa sene kodii Yoab akyi tii Bikri ba Seba. Na wɔde faa Israel musuakuo nyinaa mu twaa mu koduru Abel ne Bet-Maka ne Bikrifoɔ nyinaa so. Na wohyia boaa no ba bedii n'akyi nso. Na wɔkɔkɔkaa ne hyɛ Abel a ɛwɔ Bet-Maka, na ɔtotoo kuro no ho epie wɔ afasuo n'akyi. Na ɛdɔm a wɔka Yoab ho nyinaa pempem afasuo no sɛ ɔredwiri agu. Ɛna ɔbaa nyansafoɔ bi firi kuro no mu teɛ mu sɛ, Muntie. Monka kyerɛ Yoab sɛ ɔntwempene ha, na mene no nkasa. Na ɔtwepene no, ɔbaa no ka kyerɛ no sɛ, Wo ne Yoab anaa? Na ɔse, Mene no. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Tie w'afena nsɛm. Na ɔse, Meretie. Na ɔka sɛ, Akane no na wɔka sɛ, wɔnkɔ ebisa wɔ Abel, na wɔawie no sa. Meyɛ wɔn a wɔpɛ asomdwoe ne nokorɛ no mu baako. Wo deɛ, worehwehwɛ akum Israel mu kuro ne ɛna. Adɛn nti na worebɛmene Awurade agyapadeɛ? Na Yoab bua sɛ, Ɛmpare me sɛ memene anaasɛ mɛsɛe. Asɛm no nte sa. Na ɔbarima bi a ofiri Efraim bepɔ so a ne din de Bikri ba Seba, na wama ne nsa so atia ɔhene Dawid. Munyi wɔn nko mma, na mɛfiri kuro no ho akɔ. Na ɔbaa no ka kyerɛɛ Yoab sɛ, Hwɛ, wɔbɛto ne tiri atwene afasuo akyi ama wo. Ɛna ɔbaa no faa nyansakwan so kɔɔ ɔman no nyinaa nkyɛn. Na wotwaa Bikri ba Seba ti to twenee Yoab, na ɔhyɛ ne totorobɛnto. Na wofiri kuro no ho hwete kokɔɔ wɔn ntomadan mu. Na Yoab sane baa Yerusalem ɔhene nkyɛn. Nso Yoab na odi Israel dɔm nyinaa soɔ. Na Yoada ba Benaya di Keletifoɔ ne Peletifoɔ soɔ. Na Adoram di ɛtoɔ soɔ. Na Ahilud ba Yehosafat ne ɔsɛnkaefoɔ. Na Seya ne ɔtwerɛfoɔ. Na Sadok ne Abiata ne asɔfoɔ. Na Yare ne Ira nso yɛ Dawid sɔfoɔ. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 21. Na ɛkɔm bi baa Dawid brɛ so mfeɛ 3, afetoa afe so. Na Dawid kɔhwehwɛ Awurade anim, na Awurade buaa sɛ, Saul ne mogya fie, ne kum a wokum Gibeonfoɔ ntura. Na ɔhene frɛɛ Gibeonfoɔ no ka kyerɛ wɔn. Nso na Gibeonfoɔ no mfiri Israelfoɔ mu. Na wɔyɛ Amorifoɔ nkaeɛ no bi. Nso na Israelfoɔ aka ntam akyerɛ wɔn. Na Saul hwehwɛɛ sɛ wokum wɔn wɔ mmɔden a ɔbɔ maa Israel ne Yudafoɔ no mu. Na Dawid ka kyerɛɛ Gibeonfoɔ no sɛ, Ɛdeɛ na menyɔ me ma mo, na deɛ na memfa mempata na mo ahyira Awurade agyapadeɛ. Na Gibeonfoɔ ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnyɛ dwetɛ ne sikasɛm ne ɛne Saul ne ne fie wɔ, na ɛnyɛ Israel mu bi ne yɛrepɛ n'aku no. Na ɔse, Ɛdeɛ na mo se menyɔ me ma mo. Na ɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Ɔbarima a ɔdwerɛ yɛn a wotuu yɛn tiri so agyina sɛ wɔnsɛe yɛn, na yɛanya Israel asase biara so antena no. Ma wɔmfa ne mma mu mmarima baason ma yɛn, na yɛnsensɛn wɔn ma Awurade wɔ Saul a Awurade faa no kuro Gibea mu. Na ɔhene se, Mɛma. Na Awurade ntam a ɛda wɔn ntam, na ɛda Dawid ne Saul ba Yonatan ntam no nti, ɔhene hu Saul ne Yonatan ba Mefiboset mmɔbɔ. Na ɔhene faa Aya baba Rispa mabarima baanu a wɔwɔ maa Saul, Amoni ne Mefiboset ne Saul baba Mika, mabarima baanu a wɔwɔ maa Meholani Baslai ba Adre no. Na ɔde wɔn hyɛ Gibeafoɔ no nsa, na wɔsensɛn wɔn bepɔ no so Awurade anim.
na wɔn baason no totɔɔ prɛko. Na wɔkunkum wɔn twabere na edi kan mu, atokuotwa mfitiaseɛ mu. Na Aya baba Rispa fa ayitoma de sɛ ɔbotan no so, fa ifiri twabere mfitiaseɛ no kosii sɛ osuo firi soro gugu wɔn so. Na wɔama wiem no ma amesisi wɔn so awia, na wiram mmoadoma nso ama wɔn so anadwo. Na wɔbɛka deɛ Aya ba Rispa sɔ mpena no yɔɔɛ no kyerɛɛ Dawid. Na Dawid kɔkɔgyee sɔ nompe ne ne ba Yonatan nompe Yabes Gileadfoɔ nsɛm. Na wɔn na wɔkɔwia no Belsan abɔnten soɔ. Deɛ Filistifoɔ de wɔn sensan da a Filistifoɔ kum sɔ wɔ Gilboa no. Na wɔde sɔ nompe ne ne ba Yonatan nompe firi hɔ bae. Na wɔboaboa no ka wɔn a wɔsensane wɔn no nompe ho. Na wosie sɔ ne ne ba Yonatan nompe Benyamin asase so wɔ Sela ne Jakes da mu. Na wɔyɔɔ deɛ ɔhene hyɛɛ wɔn no nyinaa. Na ɛno akyiri no, Nyankopɔn dom asase no. Nso Filistifoɔ ne Israel di ako bio. Na Dawid ne ne nko asane kɔne Filistifoɔ no koe. Na Dawid brɛ. Na Yisbi Benob a wɔyɛ abrane ma mu bi a ne pia duro kari kɔɔbrɛ nnwetɛbena 300 na wɔde nkrantɛ foforɔ abɔ n'asene no kaa sɛ ɔrebekum Dawid. Na Seruia ba Abisai boa no, na ɔbɔɔ Filistini no kum no. Ɛno na Dawid mmarima no kaa ntam sɛ, ɛne yɛ mfiri nkɔɔ sɛ bio, na wɔanum Israel kanea. Yei akyiri no, wɔne Filistifoɔ nya ɔko bio wɔ Gob. Ɛnum na Husani Sebikai kum Safa a wɔyɛ abrane ma mu bio no. Na wɔne Filistifoɔ nya ɔko bio wɔ Gob. Na Bethlehem ni Yal Origim ba Elhanan kum Gat ni Goliat a ne pia dua te sɛ ntomanwemfoɔ nsadua. Na ɔko baabio wɔ Gat. Na ɔbarima tenten bi wɔ hɔ a ɔwɔ nsatea ne nansoa nsiansia ma ano si 24. Na ɔno nso yɛ abrane no bi ba. Na ɔretwitwa Israel mpoa no. Dawid nua Simea ba Yonatan kum no. Baanan yɛ Gat abrane no bi ma, na wɔtotɔɔ Dawid ne ne nkoa nsɛm. Samuel nwoma ɛtɔ so 2, tie 22. Na da Awurade yi Dawid n'atamfo nyinaa nsɛm ne sɔ nsɛm no. Ɔka adwom yi mu nsɛm kyerɛ Awurade na ɔse, Awurade me botan ne m'aban kɛseɛ ne me gyefoɔ. Me botan tim Nyankopɔn a medwane me kɔtoa no. Me kyɛm ne me nkwagye abɛn. Aban tentene ne medwane kɔbea. Magye nkwa a wogye me firi akakabe nsɛm mu. Awurade a woyi no ayɛ no na mesu me frɛ no. Na wɔgye me matamfo nsɛm. Da owuo asorɔkye atwa me ho hyiae. Na sɛyɛ asu woro yi me ho. Asamaado nhoma atwa me ho kɔntɔnkron. Owuo fidie behyia me rebeyi me. Mahohiahia mu mesu me frɛ Awurade. Nyankopɔn na metia me frɛ no. Na wɔte me ne n'asɔre fie. Na mentia mu duru n'asomu. Ɛna asase hinhimiyɛ. Na ɛwosoe. Ɔsoro nyinasoɔ nso popɔe. Na ehinihinin. Ɛfiri sɛ na ne bu afu. Wisie tu firi ne hwenem. Na ogya firi n'anum hye adeɛ. Na nyansrama sɔe wɔ ne mu. Ɔkuntunu ɔsoro na odurui. Na esum kabii wɔ ne nan ase. Na ɔtenaa kerob so tui. Na ohunu no mframa ntaban so. Na ɔde esum yɛ ne ho asese. Nsuo mu ano mununkum kusuu. Ne ho hran mu na nyansrama dareyɛ. Awurade bɔ mu firi soro. Na ɔsorosoni no ma wɔte ne nne. Na ɔtotoo agyan de bɔ wɔn petee. Asaman na ɔde tane wɔ ani. Na ɛpo mu aka yiyi adi. Wiase nyinasoɔ ho daa hɔ. Ɛnam Awurade atoɛtea so. Ɛfiri ne hwene mu home tehyee mu. Ɔtenee ne nsa firi soro bɛfaa me. Ɔtwee me firi nsuo pii mu. Ɔgyee me firi me tamfo neɛdenfoɔ ne wɔn a wɔkyiri me nsɛm. Ɛfiri sɛ wɔsene me ahoɔden. Ɔbɛtoaa me mama ne hunu da mu. Na Awurade bɛyɛɛ me okyigyinafoɔ. Na oyi me kɔgyinaa deɛ ɛhɔ trɛ. Ɔgyee me ɛfiri sɛ ɔpɛ m'asɛm. Awurade tuaa me ka sɛdeɛ me tenenee teɛ. Sɛ me nsa ho a afire no na ɔdane maa me. Na mehwɛ Awurade akwan. Na menyɛ bɔne mfiri me Nyankopɔn ho. Na n'atammudeɛ nyinaa wɔ m'ani so. Na n'ahyɛdeɛ nso memfiri ho. Na mayɛ me ho pɛ mama no. Na mahwɛ me ho so afiri m'amumuyɔ ho. Na Awurade dane maa me sɛdeɛ me tenenee. Sɛdeɛ ma ho teɛ a ɛda n'anim no teɛ. Adɔyɛyɔni na wo ne no bedi no adɔyɛ soɔ. Ɔbarima a odi mu na wo ne no bedi no amudie soɔ. Deɛ ɔte ne ho na wobɛte wo ho akyerɛ no. Na okontonkyifoɔ deɛ wobɛkyinkyim wo ho akyerɛ no. Na ɔmane a ohunu amaneɛ no, wogye wɔn.
na w'ani sa ahantanfo na wɔbrɛ wɔn ase. Na wo Awurade, wo ne mekanea, na Awurade ran misom mu. Na wo na mede wo meto mehyɛ asafo so. Mede me Nyankopɔn mehuri metra ɔfasuo. Onyankopɔn deɛ ne kwan yɛ pɛ. Awurade asɛm mu te. Ɔyɛ ɛkyɛm ma wɔn a wɔde wɔn ho to ne so nyinaa. Na hwan ne onyame gye sɛ Awurade nko? Na hwan na ɔyɛ ɔbotan gye sɛ yɛn Nyankopɔn? Onyankopɔn ne mabane a ɛyɛ den. Na ɔma me kwan yɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔyɛ me nan sɛ aforote bereɛ deɛ. Na ɔma me gyina me sɔnsɔn mmea so. Ɔkyerɛ me nsa akudie. Na mabasa akuntunu kɔɔbere tadua. Na wode wo nkwagye kyɛm maa me. Na wasɛm tie ma me yɛ kɛseɛ. Wotrɛ m'anammɔn tutuo mu wɔ m'ase. Na me nan anwatiri. Metii m'atamfo na mesɛee wɔn. Na mansane de kosii sɛ mehyee wɔn. Na memenee wɔn. Na mebobɔɔ wɔn na wansɔre. Na wɔtotɔe wɔ me nan ase. Na wode ahoɔden bɔɔ me abɔsoɔ ma akudie. Wobrɛɛ wɔn a wɔsɔre tiaa me no ase hyɛɛ m'ase. Na womaa m'atamfo danee wɔn akyi kyerɛɛ me. Wɔn a wɔkyiri me no na mesɛee wɔn. Wɔhwɛe na ɔgyefoɔ biara ni hɔ. Ɔhwɛɛ Awurade na wammua wɔn. Na mepɛkyɛɛ wɔn pasaa sɛ fam futuro. Metiatia wɔn so mewɔɔ wɔn sɛ mmorɔno so dɔteɛ. Wɔyi me firi m'amanko mu. Wɔhwɛ me sɛ menyɛ amanaman ti. Ɔman a minni wɔn na ɛsom me. Ananafoɔ bɛbrɛ wɔn ho ase ama me. Asante pɛ a wotie me. Ananafoɔ hodwo. Na wɔde ahopopoɔ firi wɔn aban mu ba. Awurade te ase. Nhyira ne me botantim no. Na me nkwagyeɛ botan Nyankopɔn no. Wɔma no so. Onyankopɔn na ɔtɔ werɛ ma me. Na ɔbrɛ amana ase hyɛ m'ase. Na oyi me firi m'atamfo nsam. Ane, wo na woma me so boro wɔn a wɔsɔre tia me no so. Wogye me firi aniɛdenfoɔ nsam. Enti Awurade, ɛkamfo wɔ amanaman mu. Na mabɔ wo din mato ayɛyie nnwom. Sɛ wo ne deɛ ɔma ne hene nkwagyeɛ so. Na ɔyɛ deɛ wasa no no adɔyɛ. David ne n'asefoɔ daa. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 23. Na yenum ne David nsɛm a edi akyire. Isai ba David asɛm a wanya sɛ ɔreka. Ɔbarima a ɔmaa no soɔ. Deɛ Yakob Nyankopɔn asra no. Ne Israel dwom dɛdɛtofoɔ asɛm a ɔreka nie. Awurade honhom nam me so kasa. Na n'asɛm wɔ me tɛkyerɛma so. Israel Nyankopɔn kan. Me na Israel botan no kasa kyerɛ me. Deɛ odi nipa so a ɔtene. Deɛ odi so Nyankopɔn suro mu. Na ɔbɛyɛ sɛ anɔpa han. Bra owia repue. Sɛ anɔpa a mununkum ni hɔ. Sɛ owia gyegyeɛ ne osutɔ nti wura fifiri fam. Na ɛnyɛ saa na me fie tie Nyankopɔn nkyɛn. Na ɔne me apam daa apam. Wasiesie nneɔma nyinaa mu na ɔhwɛ so. Na me nkwagye nyinaa ne deɛ mepɛ nyinaa. Ɔremma no mfefɛ. Na ahuhufoɔ deɛ, wɔn nyinaa te sɛ nkasɛɛ a wato aguo. Na wɔmfa nsa nsomu. Na onipa a ɔrebɛka no, wɔde dadeɛ ne pia dua ma no ma no di mmea. Na ɛhyiara na wɔde ogya bɛhyeɛ ama no asa koraa. Yenum ne nnɔmmarima a David wɔ ne din. Takemoni, Yosef, Basibet a wodi akunni no mu titiri. Ɔno na ɔmaa ne pia nso nipa 800 a okunkum wɔ mprɛko soɔ. Na deɛ odi n'akyire ne ahohoni, Dodoba Eliasa ɔfra nnɔmmarima baasa. Ɔka David ho bra a ɔresopa Filistfoɔ a na waboaboa wɔn ano. Rebɛkɔ na Israel mmarima foro kɔɔ no mu. Ɔno na ɔsɔre kunkum Filistfoɔ no kosii sɛ ne nsam goeɛ, na ne nsa fam ne nkrante ho. Na Awurade yɛ nkunim adekɛseɛ da no. Na ɛdɔm no dane kodii n'akyiri sɛ ɔbɛfom adeɛ nko. Na deɛ odi n'akyiri ne Hararni Agee Basama. Na Filistfoɔ no boaboa wɔn ano yɛ asafo. Na asasewa bi wɔ hɔ a asedua wɔ soɔ. Na wɔma no dwane Filistfoɔ no anim. Na ɔno deɛ, ogyina asase no mfimfini, na ɔpere, na okum Filistfoɔ no. Na Awurade yɛ nkunim ade kɛseɛ. Na atitire 30 no mu baasa san baa David nkyɛn twabrɛ wɔ Adoram bodan mu. Na Filistfoɔ asafo bi akyere nsraban Refaim bonhwa mu. Nso brɛ no mu na David wɔ bepɔ so atenaeɛ no mu. Na Filistfoɔ bansifoɔ wɔ Bethlehem brɛ no mu. Na David kɔn dɔe na wɔka sɛ,
hwan na ɔbɛma me Bethlehem asuburu a ɛwɔ kuropɔn hɔ no mu nsuo anom? Na nnɔmmarima baasa no te fa Filistifoɔ nsraban no mu, kɔsaa Bethlehem asuburu a ɛwɔ kuropɔn hɔ no mu nsuo de brɛɛ Dawid. Nanso ɔampɛ sɛ ɔnom, na wohwie gu ma Awurade, na ɔse, ɛmpare me, Awurade, sɛ mɛyɛ yei. Mennom mmarima a wɔde wɔn kra too wɔn nsɛm kɔɔeɛ no mogya. Na wampɛ sɛ ɔnom. Yei na nnɔmmarima baasa no yɔɔeɛ. Na Yoab nua Seruia ba Abisai nso di baasa no mu titire. Ɔno na ohwinhwim ne pia atɔfoɔ 300 soɔ. Na ɔwɔ din baasa no mu. Na ɔwɔ animonyam kɛse wɔ nnipa 30 no mu. Na odi wɔn so safohene. Nanso wanto akane baasa no. Na Yehoada ɔbarima a ofiri Kapsela a ɔyɔ manini a ɛso no ba Benaya kum Moab gyatasɛefoɔ baanu. Na ɔno nso sane kokum gyata wɔ ebura mu. Sukyerɛma dabi. Na ɔno ara nso kokum Misrini bi a ɔyɛ ɔbarima a ɔso. Na Misrini no kura pia ne nsam. Na ɔde poma sane kɔɔ ne nkyɛn. Na ohwam Misrini no nsam pia no. De ɔno ara ne pia no kum no. Yei na Yehoada ba Benaya yɔɔeɛ. Na wonya din nnɔmmarima baasa no mu. Ɛkunni ne 30 no mu na ɔwɔ animonyam. Na aka ne baasa no deɛ wanto wɔn. Na Dawid de no sii nankɔbeafoɔ so. Yoab nua Asahel fra 30 no mu. Dodo ba Elhana ofiri Bethlehem. Halodini Sama. Halodini Elika. Paltini Heles. Ikis ba Ira ɔyɛ Tekoani. Anatot ni Abiesal. Husat ni Mebunai. Ahohu ni Salmon. Netofa ni Maharai. Netofa ni Barnaba Hilob. Ribai ba Itaya ofiri Benyamin ma Gibea. Pilato ni Benaya. Hidaya ofiri Nahar Gas. Araba ni Abi Albon. Bahum ni Asmawet. Sabon ni Eliaba. Yasinfo no mu Jonathan. Harari ni Sama. Harari ni Sarah ba Ahiam. Makati ba Ahasbai ba Elifelet. Gilo ni Ahitofe ba Eliam. Kamel ni Heslo. Abi ni Parai. Nathan ba Yigala ofiri Soba. Gad ni Bani. Amon ni Selek. Berot ni Naharai. Seria ba Yoab akodie kurani. Yitri ni Ira. Yitri ni Gareb. Heti ni Uria. Wɔn nyinaa yɛ 37. Samuel nwoma ɛtɔ so 2 ti 24. Na Awurade bo huru tia Israel bio. Na ɔhonyan Dawid tia wɔn sɛ, kɔ na kɔkan Israel ne Yuda. Na ɔhene ka kyerɛ ɔsahene Yoab a ɔka ne ho no sɛ, kɔkyini Israel musuakuo nyinaa mu firi Dan kɔsi Beer-Seba, na monkan ɔman no, na minhunu ɔman no dodoɔ. Na Yoab ka kyerɛ ɔhene sɛ, ma Awurade Onyankopɔn nka ɔman no sɛdeɛ ɔteɛ yi ho mprɛ ha. Na miwura ɔhene ani nhunu. Na adɛn na miwura ɔhene pɛ sɛ odi saa asɛm yi? Nanso ɔhene asɛm no yɛ Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene no so den. Na Yoab ne ɛdɔm no mu asafohene no firi ɔhene anim firi adi sɛ ɔrekɔkan Israel man no. Na okotwaa Yordan. Na ɔkɔsoɛ Aroi, kuro bi a ɛda Gad subonhwa no mu a ɛkyerɛ Yasel no nifa. Na ɔkɔɔ Gilead ne anafoɔ Horsi asase so. Na ɔkɔɔ Dan Yan ne Sidon. Na woduru Tiro, kuro a ɛyɛ den no, ne Hewifoɔ ne Kenafoɔ nkuro nyinaa mu. Na wofiri hɔ baa Yuda anafoɔ fam wɔ Beer-Seba. Na wokyini asase no nyinaa so. Na abosome 9 ne adaduonu akyiri no, ɔbaa Yerusalem. Na Yoab de ɔman no anobuo no dodoɔ brɛɛ ɔhene. Na Israel dɔm mu mmarima a wɔtwe nkrantɛ ano si 1,000 ahodoɔ 8. Na Yuda mmarima yɛ 1,000 ahodoɔ 5. Na Dawid kan ɔman no saa no. Na koma bɔɔ no periperi. Na Dawid ka kyerɛɛ Awurade sɛ, deɛ mayɔ yi, mayɛ bɔne paara. Na afei Awurade, mesrɛ wo, ma wakoa amumuyɔ nsene nkɔ, na madi nkwaseasɛm sɛ. Na Dawid sɔree anɔpa no. Awurade asɛm baa odiyifoɔ Gad, Dawid di hununi no nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ Dawid sɛ Awurade sie nie, adeɛ 3 na mede mereto w'anim. Fa emu biako, na memfa menyɛ wo. Na Gad baa Dawid nkyɛn bɛka kyerɛ no, na ɔka kyerɛ no sɛ, ɛkɔm mmra w'asase so 7 anaasɛ wubedwane w'atamfo ɔpam wɔ anim abosome 3, anaasɛ ɔyaredɔm mmra w'asase so 9,
Afei hwɛ na hunu asɛm ko a memfa me nsane me nkɔma deɛ ɔsoma me no. Ɛna David ka kyerɛɛ Gad sɛ, me ho hiahia me sɛ ma yɛnhwe Awurade nsɛm ɛ na ne mmɔborɔhunu dɔɔso na nnipa nsɛm na wɔmma me nhweɛ. Ɛna Awurade maa owuyadeɛ baa Israel so fra dɔpa kosi bere a ɔhyɛeɛ no. Na ɔman a ɛfiri Dan kosi Beer-Seba no mu nnipa 70,000 wuwui. Na ɔbɔfoɔ no tenee ne nsa Yerusalem so sɛ ɔresɛe no no. Awurade nuu ne ho bɔne no ho. Na ɔka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ a ɔsɛe ɔman no sɛ, ayɛ yie, pono wo nsa. Na Awurade bɔfoɔ no aduru Yabusini Aruna awiporobea ho. Na David hunu ɔbɔfoɔ a ɔsɛe ɔman no no. Ɔka kyerɛɛ Awurade sɛ, hwɛ, me na mayɛ bɔne, na me na mafom. Na nnuan yi deɛ, ɛdeɛn na wayɔ? Ma wo nsa mmra me ne m'agya fie so. Na Gad baa David nkyɛn da no bɛka kyerɛɛ no sɛ, Foro kɔ na kosi afɔrebɔkyia ama Awurade, Yebusini Aruna awiporowbea hɔ. Na David nam Gad asɛm no so foro kɔe. Sɛdeɛ Awurade hyɛeɛ no. Na Aruna hwɛeɛ no, ohunu ɔhene ne ne nkoa sɛ, ɔresere aba ne nkyɛn. Na Aruna firi adi, kɔkotow ɔhene anim de n'anim butuu fam. Ɛna Aruna kaa sɛ, adɛn nti na me wura ɔhene reba n'akoa nkyɛn yi? Na David se, mede bɛtɔ wo hɔ awiporowbea no, na masi afɔrebukyia ama Awurade, na wasi ɔhaw no kwan afiri ɔman no so. Na Aruna ka kyerɛɛ David sɛ, ma me wura ɔhene mfa na ɔmmɔ afɔdeɛ sɛdeɛ ɛyɛ wɔ n'ani soɔ. Hwɛ, ɔhye afɔrebɔ nantwie ne poreɛ nteaseɛnam ne anantwie no adwumayɛ nnua a ɔde bɛyɛ nyina nie. Ɔhene, Aruna de ne nyinaa ma ɔhene. Na Aruna ka kyerɛɛ ɔhene sɛ, Awurade wo Nyankopɔn ani nsɔw. Na ɔhene ka kyerɛɛ Aruna sɛ, dabi, na tɔ na mɛtɔ no wo hɔ, sɛdeɛ ne boɔ teɛ. Na meremfa adeɛ kwara kwa memmɔ Awurade me Nyankopɔn ɔhyeɛ afɔdeɛ. Na David tɔɔ awiporowbea no ne anantwie no maa dwetɛbena 50. Na David si afɔrebɔkyia ma Awurade wɔ hɔ. Na ɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na Awurade gye mpata no ma asase no. Na osii ɔhaw no kwan firi Israel so.